fia ye misade oton tentane na sema ba be sesane anso a on to sedu enu nti na Krobea Asante dansoa e woni mfefo nyina mu ampa benyimfo kan yampa se wototo akotire pompane so mo oni premiere tentene ya pekura wono no brode enye peda na na sa wotra se ya no otumfo opem so ote kokko so twepire okasa no ma totu ontoma sa sese wotie o na Krobea am on fire kajagum na yetie o Pramoto adehye ebraso ensemu bia boabo no sekase awiabere ye de besomo awian semu ayade bramo no ne edi emu akotene ebi ense owra bi ato ne ho ede ato esukasiem ewo so gakope emu nsem ni nyina da ye de ba akwanhia si ye ewo owabe ensutini ni mu anu ebeto dwasa koda na wodi mfie num ye hunu na mu no nyame ayadom ema ye adwadefo na tumi adwade ehu akoda no na October da na etoso du nwotwe video bi eba be fontenta fidie ne so ne adum ha ya cosmetic shop wo mo boabo enwura na no mo de agu gatem ensuo beba na ensuo na de ne ko sabre wo mo yesa no video ni nti asem ne kopie mu wo kode koto aka nyina da yatena si ye de besom mo odam bia fa hye koso ewo nkusukum mankasim ne mpotam wetuo kasa ye ema nipa ba ko afiri mu no jase hina wo nkusukum me kasa die court no aremande no afofro bebreka ho yatena si ye de baba besom ye faseda no ema boafa wonom eboye chidoma enensam ya kenkan dia mamo perfa series books se wonwoma no woma ya basan de beya ebeboa ye mofra no we no aya ne mu de hopanti nkwada no wode wani boss wada na bibia da komutrimu womo ewo books na hodro bebre no ade makwada bia English language books hodro no ma basic one kosi just 3 what are people history of Ghana RME computing and a creative arts books hodro biada wo benya bidia mu abofra no womo afie ne de womo ko school no ya na kwakwa coloring writing painting and drawing ni nyina emumumma e de bia ba womo ewo JHS level no eba ne English social studies RME mathematics book biada momo JHS no momra majemo diem schools ahodo amotwe ho ahia mock exam terminal exam midterm exam ne kanie mom famra yesate question no sans plan ye papa entin kwada ne ntro no BC ni mra de na se bibia aye pasco wama shodada akuma se de puto de na abehu yen station wa one Canadian webisa dance man first up one year wo ahoma ne 0243 299-938 and 0540-755-465. Make am for vitamin kadi amount. Wo pano dia potassium, calcium, omega 3 ne fatty acid asemuma. Anu dia acquire sabia doctor recommended amount dia vitamin and make am for ede amount. Vitamin ba Ghana a 20 years in years said Ghana for ye to aguso. Ni adia to mu ya no ma ba besi sabre no. Enya dia ba be ja vitamin kra. Esan se nuani nura hudu bi ti se pa calcium omega 3 and afe fatty acid ni na semuma se be protein wom entu no vitamin ka wunya hoden your vitamin siamok vitamin choco banana and afe vitamin strawberry baby atonto anu de bia kwa wo so per vitamin konsa ebeka Go TV no age so say love it na Go TV say yen kamfo emma 1 year ewo pankrono ene ne mpotemu a mana dwudwudwu bi ewo mudikoda no emu no mobetumi ede aba wo officer ewo kumase mo anase oba scan udikoda no na afa bibia ayeka muguso a echinchim niema keka niema bom plus TV free mu sira bia na Go TV no monsa ebetumi aka na matches ahodo ni nya no matuma enjoy ema mo ho atomo enwuma ena aso ya sene a yede pramto brakase boy eba besomo enuanu mienu ena yatena sei afihima ama efiye mene mami ajwa nyan tatando afika siebono emu ensam eni Asem Beba Dabi na sam anya aba nano brada Ghana enafe asante man yante eye asem dekura ebusua wo masode anopa na ba tan de ne ma ekɔ school no no so akwakope ni bodwa bi aye wo mo be hye o makwanhye wu abra na wo madru eye owabe ensutine no eso no wo bi ahu de ba ye ka wo mutimu ekokoto nsuo no mu ejamfo bi adaworo ma ene hu ya eno kura ne sade na nsuo na yira ba soro sa naka na kwakohyase krante na bi mu kura enyi ni se akwanhye bi asime nipa e wo nsuo no asekopom se woni ani madware no edwade ye na wo mo hu se ampa na yeyi wo mo no na akwakoya rehosem papa ba tan ne ma a wo mo ekɔ school
Kirana nai wo makra fio se me de me mane ko school aba no mudu kwa so no obi nso peka naja wo mudum no wo fa no so bra betena mu bi no no so ekokohia na kwanhia wuo enura awia na ba beto dwa se enkoda na eteka no no ba ko wadi fie eye enum Doreen ya san ye ntumi ehunu eye nemu no na nanom atena konwa wo empotem ho ekogu nsa se de amamre ne amane kwa so no ase de be ye na nsuo ne beyi no ede aba ne enkra ensaka ene se watumi ehu akwada no wato na nanom ewo ensie do enanopa nyansapo dwumadie so na presiding member watwoma wa bieja nof yewura Francis Bobie ansa wone captain koda ekasai mama yentie ensem a wode eto nanim asede na nsan le menum di komona mi se mo bose kwan bia so na nanom adaroma ene me branch na adaroma ene me na go coordinator na ne mpanifo ne police for ne fire service for kwan bia so ebe fa so ebe hwe kwan ebe fa so ebiti ehu abofra no ti enwa no pa na me sorry ana me friend na nanom ye nyina nsi a wakopon ahimfio na group ni beka ho ti ya nyina pa na mo nda na nanom sa ya mamre so mo ya mamre wie ne na se mamra ntie no ati omugum na ye hwehwe abofra no ya re ho se nya ti enra yeah, I'm catching so omomodi anko river banks no enko anu sanse mi say nsuo ne de say de di kan mo kan na onye abrosa so be yina to kokko so be na to pam na nsuo na ikuru abofra no say o da wa no sa nsuo na no sa me say wa ani mana na no se gu sa sana iku ya abofra na de no to refita so atitire no ho enya police for no kasa no se yemfanisi omomocho omoba ti nese de apofre koka o ma me no nua no mocho amamre franso e koye de esie bia mocho police for no ba me ayen sisa odu nyina te ba sa nese nyina kudia police te fe na police for say no mo ka tem so person mo ye promote or bodies nyina na afi no yeah, it's on be de if I'm fan betters na de obi ade amano no ayede wakokra atuma enwa biaja eye presiding member yewura Francis Bobie ansa ne yete ne nka no yesi adaka bia modu nanso abofra daka de modu papa bankata chi one ne yire ne ma etie na wasode anopa wonka bi nhye mukura watisa kwanhia bi asio wo kono akwakoboa na yayi eye nipa no koya saa ne yire wotu ka afirifie na okra ne se miwura mekosi nkura na ba no ne yire ne ma ne mienu nya na hyeka no mu a obi ya entumi ankasa bienu a Doreen ne daswo no na wohwe no a odaso a hye ne school atade hye ne socks ne pa ba ko pe na ayira ne pa bo na hye ne kama ya eja o maame ede ne ko school mu no o maame nyina ababehia o makwanhia wuo ti yesre nyankopon no a wo kyekye yewure no se won kyekye eye maame ne kunu no ewure anyesa ebe fa ne tirim papa Abusia ye free arehosemi mu na ye bwabura mu ewo ensem foforo emu na no October ne bosome da na etoso edu onwotwe ena video bi eba social media ne so na video ba ye obehu se ewura bi waboaboa enwura no na ensuo ni gugunti wo hwiedi agumo de hu ni ye mpafi no ya na nkrofo ntiase aduma ya wama mfanya dwuma hwie enwura yi se ensuo na ya lo de beko na sede social media no tie no na abefu niama ne tie no enkrofo so pa no pa masam no ekopie mu ewo Kumase magistrate court ne yate ene se court no akọ asetena ama cosmetic shop na ewura no wo yemu adwuma nti wo so amunwura kwagu ensuo nim no court no wabo no moka aposo ne di asem yachi enti yankwe na yane no eni nkomo na de kwaso court da ho nyina da wontwa emfonyiri no emfa kwaku mahe medusu adwa bibia bokode ye nyame adom ho ye pa court ene de no mo kan ye yo adwa me da se de odi kan abie ni akere wo tek etiefuo no eti saa obohwe se nansen ensuo tototoi obu onum a obehye bola woni fie saa na wote se ensuo emu na se kim no opepe bi de bola na fa gata eda ni mpetemu no akohwe bola na gum na ensuo ni de sin eno ena eka ho bi ma ena anu ada 18th October ye twam na efiada uduru adumu a cosmetic shop bi a ho no mo mutuntunku spray ne ade bi nipa de ya hu bia perfumes ahoduo abaya oye adwuma shop ho no
ensuo ni emuna ya peti ya se tono a ena nwura o ma ye no wo shop no otabiri ni nyina de kogu gatam se susura se otam ya o hwegu gatam obi sukurafo a o video ye ene ebe ne nam abefu ntintan fidie no so adi ne homina eno na enam so ama kemi ensa kan video no a o matabiri asam no de kokoma Kumasi Magistrate Court enti enam so ama court etena ase no oto ne nsa frɛ panyipa shop no eye ne dia ono no manage ni dia yenya Jerry White Junior court tututu na no abusebusa no se video mu nsa aka na ababawa yehu se wo free Messiah Cosmetic Shop shop ni din no epie na obehwie enwura gu gata mu no oka ho asem sei ene ho no na oje ne mfunso tum se abaya no ne na ye adwuma ni shop ho no mo na wote ena ba bi opie free buy a obehwie nwura ne gu ye no opie free ni shop ho enti oni ho asem bia aka se odibi mo ana se aban fanche no do ojitu mo ana se wayam funso aban na kora na yam funso enti no court emfanche se ne be ya da fufuru bi ontumi nye biu na court se waje atum sa na se wa ma court asem ayetiade a ene ye de sika etu tiri so ye ne sika 1200 Ghana cedis on famara court woji se wanya de a ene ye okwa akoda da pamprati bosomi miensa ene ye ho no a se ne ohwesika ba ne bi mu kura se esua ade na court anka kese ne ade nso mu ne nim omumra ehona na ogye na nam no tie sika no eno eka ho bi ma keme panipa ohwe oye environmental officer ora ankansa de ensem bi tu dwa kire se ade a court aye na menani age ho ye pa efi se ye hwe ye mpetemo ayete a kame akoye se eye ganafo bi no musu se enzumu se nsu oto a no afa ne border na okohwe agum ensu mponto na se gata ene da ne mpetemo a oye border no a na okohwe agum enti de court aye ne nei ebeyense na ho aya so tua ma ebinum a omudi mara ne hyɛ so munum sɛ Ghana ha no emre ni ha no enti ode futuo sa taato kyerɛ sɛ obi biara efiri na ekoyi yebehu wo man mu titiru ni Kumasi ne mpehwe aso sɛ o tu nwura gu gatam sɛ nsuo matwe mfa nkɔ ne de emra ne so mu a obedam enti adwo abusa ya ne tofa bomu no de court tena ase video ba ya ebeje ne ho me na wa be funtintan fidie no so no enne de court tena ase no tika ode tu abrante ni ti so se omuntu ya no mutimi tu ya e ma court eja mu so munko no man kwan koye boni bio kwakumo ya da se papa wei eyese na hwakase pa de ma ye nyina se de ohuni ye mpefi no wamfanya adwuma kwato eso wo mu se de wabo no kaya sada na emra no ede beye wo afibia Krobea di na fashe na eya na news a yempese ye betie no wo behwa na aba befam nyeden ya nkateboni bi ba befra nkatepanum wubom se kimpe na afia sawanum na ma awra ho na atia wosen de agu so ebi na akoso ewo odam bia fasha ekoso ewo inkusukum eno ewo mankesim afahye eya fasha afibia amanfo ho no magya wo mudi na kono so nanso wubehwe no ana basabase akoso ewo ho no na enumo na basabase ko so etuo kasaye ma nipa baako etumi efiri mu na ababeto dwase acting jase hene awo inkusukum nananom atena konwa yewa Eric ato apia mens dodo na afa na beni na se ni konwa din eno no video no na edaso no abranti aye boni tuo ekun no na edaso ma men so te yasam no ana ne yemo hye no ne pressure course ro wono so se ekum wodaya wansode ni tirimu na beni autoso emienu wodi etuo no eboye na asam na pempe so court wa ma meka say de ye de na kwakopie mu Cape Coast District Court 1 na ehonum no ye charge ebo no se papa wadi mfie aduonum emienu kwasi eye mechiawo watumi atutuo ede ekunu ti ASP Daniel eye gazo wono ejina court no anema ode sobo ebo eye abrantie wo kirekire mu ade kire he worship Anita Shila eye crab no woso wedie ye ma ni bail si wo mrafia eneye enti wonsan kodada bampona chi na me adomo a November de toso edu emienu no court ebesa frɛ asɛm no ebi oma kwan na wo mo de ne docket no akwa Attorney General office akwa akɔgye adwenkyerɛ na wo matoa na sɛnuye no ɛso sanse docket de ebefra Attorney General beba no ɛne yebehu so bo a yɛde ɛbɛbɔ no na ye kwasa ton mensini no emu ewo fra mantemu arekosam a efiri ho eba ene se na no dwada yete hɔ a na ebeto dwa
se wo wura bia ne mema kaftan yi wa hyetuntum ne bi kama wakwakwato ne ho de ato lower voter bridge no asepe na womo a wo hu arehosemi wabra na esi e kire se motorcycle yi bi kura atwa mu o ya na otimu an wo ye se mesi ha na osiye na sadia bridge no eda voter lake ne so no ekọ lower voter ne ho side no yes obesi wa bridge ne so wa enti wo chim no kura jo madwe se japapa yi waja ne bibi ewo mu ana ewo fie enu nti enu asi kwan so a waye na adwene se o ene ewo si kwan so na jawa kwakwa fa no asan fa ka afofra na wa pebidi yakọ womu ya ne se wato ne ho de ato ensuo nim womu ana wo penam ewo ensuo nim bi e kire se womu no womu kan womu ntentempa ekọ chi no no so womu kọ ye no na sane bridge no ewa ya wo beja ne ho eku ono an kasa ne ho wo ensuo nim nti no wa ye awrade edia na assembly member ya wo gina mu ema adehia wo so kope abato empeso ya so owura Edmond ede ato edwa se so kope ho no wo mate re ho sempa papa na emom no wo mo bon konta na akwa akire dia we ne dia etoso miensa ewo enfie miensa entamuo na sa hwe bridge tintini ya eso no ogina yo enne ja wo ja ne ho eto ensuo ni mu asabre ya ye kasei wa ye awrade adia no akire se sokwe ho no wo mo hwehwa wo mo nhyede hu ba bia wo firi ba ye enti womo de agigagige enti na nimfonyina wodo nyina de atoto social media ne so no ya na de hye bi kra wo kọ baabi wo ma ye na hu mfonyina wodo social media ne so a na wo hu awrehosem a ato no na abusuafo so atumi aba abaje ni nyina mu no womo de aba beto dwase amukura bia bi ye wo ho volunteerfo bi a womo de ani mu okoyi no womo de na kwakwa hye wa sabre en womo hwehwe na abusuafo na abusua ne bam no be hu seme de hye eni no aba beku ne ho ewo kasi isu a womatumi adane emuno ede ama abusua kasi abano asi enase ekọ de ama yesemfo yera antwebosi akọ labo ne naboafo na napia enafe enoba fi aboaje wa papilo sa akọ de Samuel eja sam wo munina aboa na kase no yede ebaye enuanu mienu ene yebesom awie afihima ama afriye mene mami ajwa nyantatando na ansa ena yebeso so no happy birthday wish bako ewa hasi yemfa enso so birthday we eko ede ama Mrs. Beatrice Arthur Bam of Gilead Hospital CEO Dr. Edmond Arthur ne hokani eno no enunti Mrs. Babia wo bia no this is coming from your husband Dr. Eddie ose babia wo bia erade enhraw o ma wo dapa wo da munya ma papa bia wo bo ho mpaye no erade emfa awoda iso na wonfa enom wo ya dwuma e wo kwada so SDA Hospital senior staff entino yenchi ama menes e ma wo dapa erade enhraw na de obo ho mpaye bia na fesese na wonsa akanti Mrs. happy birthday to you yes also na Asem Beba ko happy birthday enko Emma Josie dapa ampon atwuma ko frodua adankudika ehonum na otie ha Josie ene da so no we de adwa wo hwa na sekua classmate we be anye first anniversary be second anniversary eti Josie baby a wo bia efi wo papa eye aduana ba kofi ampon Emmanuel ono so eye nsentwere ni yakase enua honum na ye wish you happy birthday yesere nyankopon kira de ma wo ma Solomon Nyansa David ahoden ene nyame anim adomti happy birthday Josie apomode mapade enoane hepa plus mixture apomode mapade enoane hepa plus mixture Hunia, heavy and black smokes mixture no malaria dronana. Ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive. Aye no mbie no. Say e ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hyper Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong de bia. Enti pavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum
opanyi mahwehwe wache se perfect series books here o ma me koto obi ma me ma no o wajajai aboa wo mo se wotumi kenkan kama wo kabrofo na nkontabu okra de ajajai wonderful Mr. Ghana for GAG perfect series atomo no de jai no de animdifo e na tire wa nwoma bia owo crèche nursery any KG books bia bi and owo science creative arts maths RME history coloring computing OWAP ni nyina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na se we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any o mo ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we ye Hepa Plus wife na aboa no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDAG edweden kraso ya Kumasi anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se ombeka se ye nyehwe enti Asante masi na pan asese wo sre akane mampeni mahama so wonhwenya akwan ne ye no emwanya ode ma Asante mani wo sisi wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntunwuma se fata ma Asante memu ende wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade so nko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to mabaomia setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie ati Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao to eputo ewu ya hwan unyobia bibia na ya wuya kwa bete fidie mu yi wuya nka abeye o foto be nso a mutumi ye eputo puti wa ginu ho eputo enwine Krobea hu eputo ya ondim so onini mi apanyina twempena onim so omo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso ti ase die ne ka honamakono na wanwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa
What did Aquana sign? Almost bear say 8 years. What did you say? 34. Akwala no ka kire o se sa bre na na wo kofa no ka kire o so ogun fie say. Me prana me ka kire ne say oyanda age. I me ka kire. Abusia mo tie bi. Dipe eye me ni mienu ntem asem. Wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age. Ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no. Wa wo san tie ase kofa no sa akwara na tie ase ti. Na me ka say. Ona makono. Sofo amoshemo ho mi bu kotodwe e pabra kwasi a che so mfa me bone nche me nkwasi asem ne madi wa hu so odi nkwasi asem aya nana etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade we an wajimi ana wunyimi majimi pa we kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio ona wo twen nipa ni sika ni free oyere fonso edigu wo fonso ana o dis kan ye dey midutwa bet o dey ye dey Evacho midutwa bet se be mbedi bi na medi atua hospital kana na medi no o dey oba ni sika ni ye dey midutwa bet o di twa bet avieta ugo twa lupri obi na ediska no asende wo yere se onfanhwe ne ma pacho ena wo wako hunu atwende agu wo fon so me pacho ena wo twegu wo fon so wie no diska ne ye dey midutwa bet avieta o di kotwa avieta me pacho utri ne sense na mi tunu 50 cedi ndi utri ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akrotis na kan scan mo ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye kɔ no wa nyina wo ma ne kɔe na me pedodo o pedodo pachan entutri 50 na ye di wo kɔ no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca di atua hospital bill ntina ama me yasa me nyim se bi betimi asisa 2,500 ni nyina e pachan se me hwe kana na mabo na onu ne timi ja me si wasa na me ya ba no na jinu me nya hofo me mpanifo me no nam no tum so odo de sa na mo chiche me were ma sa no mo nyina de free trim ani awunya broken heart is even chemida na obi na chechere wo red ye say broken heart na me obi a me twa bet pa ntimi broken heart kra de even timi cheme ade u twa bet ya broken heart ntimi na broken heart be na che bet twa ti u twa bet pa de ya broken enti obi o twa bet de broken heart ntimi nche no me nyesho no so ode gogo ye dey minim what is there ba o se me gogo na me hwa ade wo ho ena me so me gogo he no nso na epu no ne yi ni ho etime nso ope me onpe me kan kire me se me gogo we me gogo na ni epu ho so ma ne master ko he ko ai o ma me ko he Asem Beba Dabi o sa dey po no link ma o master so ba cho me bisa master sama me question na me bisa me ma o sa you know ono se what send the SSS miensa edi amane so ngogoro nko hwe de wo am send man di enti na send man no me pa che di enti am send man o ka che me say me blefie no mbo me dog na me ka che say onko me o de me bua o se brafie no anya dey no mbo me dog na me ka che say onko gogo o ma o de dog na me say onko gogo o se brafie no o ma o de dog ya de dog ya de pa che ata me kuntrum wo aye day me kuntu ani have sex na nipo okuntun ho be dey to have sex ya mai ya maso pa so wanti master samwa mi busa na sememfo anu ntum me se obi a wakuntun ho be dey no atumi have sex ya mai bacho se me kuntu wa no gina machi me kuntu o ma me asema so me nine no gina machi na me ka try say Uncle Gogo number XXX na ade na wo ho ana mka chen se do be hu bia Krobea na sende no me me na brana me mo dogi no SSS hon metumi abo dogi ent am ka chen se Uncle Gogo no
o ta ko SS o ho ba cho se o ta ko ho ba cho dey na wo ye de na hu SS no baby ana me adwuma bi Asem Beba Dabi ile jatabiribo ile jatabiribo ile jatabiribo ile Aja. Okay, anawia yi oduma nkuma nyame ayeyie enka wudin. Awia yi oduma nkuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye awia yi yebema yenho aha. Yebema yenho ye hyiehia na yama yenho nso akwaba. Aha eye Otek 102.9 FM sunie na nawiai yase hia bio sa ye de adesua ne adekire dwumadie no ene eba abesom dwumadie ayedie yi da bia ye ka ho asem de kire yadofo yetiefo ne yadehye se yadesua de ebrekro na amuo no ye de kire yenho nso ade no nti nawiai a ye hia yi nokre ye ba besua de nawiai a ye hia nokre ye ba be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na nawie adwumadi a ye die ya no akai no asa ahye ne nso se ye live ewo Facebook na YouTube ne so se wo ba Facebook ne so se wo ba YouTube ne so a ye live ewo so na de obeye ne se ube hunu ye ne a eya ahye ye adwumadi a ye die ma onuanom nya bintie hye ma wonom enya binso nhwe ebrekro na amu no wo hye no na wadwenkire bia nso a wo no enawia yi odi tum ewo comment section hwa maye ye bekan no kama wa afidie yi so amu bibiara nso ate wonka mede de Krobea nana Yaw Asante awia yi oji amanie enawia yi apesema kana nanie awia yi Krobea jata adofo me ne mu ahia
enei oba ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so a wadaroma o comment no o de ba baabi a wodi free a wode ba no eya afa ka ho bi na fama yen se be ya ye behunu baabi a wonso di free a wode ba awia ye wo Be Love Radio fo onum wo Spain ene Spain fo a mo monitor show ni nyina no ye be ma mu nyina ha na ya chiachia mo ne abusa mo se mo mpo no emu tete sen afemu am wo United Kingdom mu awia GN Radio fo Patmac Radio fo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio mu nyina nso mu wo UK man no mu wo mbi awia mu nyina nso ye chiachia mo da mo ase se mo afidie no mo de ato ha na mo hweye na mo tie ye awia Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchimani mu ena awia won mu nyina nso aba de mu abiebiem dwumadi a ye die etwagu wo so afei dache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ene wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ena awia onu mu nyina nso aba de mu a otie awia wo a wo hweme na wo tie me baabi a wo de wo ye nimpremprem na wanya kwanya nso kan ye ho na woda so tie asie no ye da ase so afidie nda ha wotie ye na wo hwe ye oba de chia me awia akwa aba ya eja akra umpom to say Nyankopon adom ho ye pa akra na so Nyankopon ne adom me nso me ho den na wia ye hia bio se ye ba besom ene ye yawada na eduru yawada se ya de bia ya ne ye ka se ifiada to yawada ne so enti se wan hweye na yawada bodiwa wa hunu se weekends na wo kwa na yare ho kwasiada be da ifiri enti ene wia ye nyina ye hwe ye hoye ye hwe ye hoye na yensua nyansa na emrantie bi ena onum abochenku boys yeah enipa miensa onum di nkomo boys agada na enkomo a boys die no eye adeboni bi a onum pran so onum kwa akoyo ni nyina ne se ba kwa hunu aketesia bi obo ene abaya ne di area ho de akwada ne ho fe akwada ne wosisifia ne bi merio na yesi akwada yi wonu mu baako ayere ne ho so obepe abaya no a wode to ha na wura ne de ato ha ode to ha na wura ne de ato ha enti obeka kire boys wo parliament ni mu se anuanom ge we die area ha de a wode yeme no mo amani tua se area ha de so oba foforo bia ba ye area ha eye ne ana ete ano o kan di tu ni hu se yenye ni nkan ya ante ano a obia nso ni akwanya so obete ano enti maya ge no mfama o kan ye na ba ko so de atoso wo se ya me nso abaye ya wo kana semi me hu no oba ha ba busumi mu anie me nso maya de no mfa na de otoso mi ensa ne nso de atoso o se hwe me kura de me kɔ no me tu me wo faka benz papa yi me sheda de ko gina ho so ma me man left ge na ante ase na che se onu mo hunu se o ma hwe ya onu mo boys no a obaba area ho a onu mo ne tena no ansa kura na sebe obi abenya bi awie no omu nyina ya amfa ene onu mo nyonko baako a wotoso nan onu nso ba beduru ho obeduru ho no de mrantie miensa no kane se ene se ye ne ayakọ na wa mpene so obepeye de a moma yenko che no ne yenko chekere no yenko peda moto bi mu yempe ba bibia hoye secret cool place ne yemfa ba ya ne nko hye na ne yemiansa nyina no yemmo ne gala enti onu nyonko otoso nan no eba be pie so no ene wo se edi adwen na mofa no o se o de ya no nya lie adai on se gewe o se ya mahu no ne ho efede ayape na ye nya no enti ya ne ete sa de ayafa adwen se ye kwa akoyire no akope baabi na koto na ye miensa nyina gangrepi no
enti sɛ ne obɛka ho de a sɛ yɛ nyɔnko no enti ene ma yɛ nyinaa yɛ nkɔ krache no otoso nan no kwaku me mpɛme ho asɛm ogina hodi ene obusa owuro odi kan ɔse wo sɛ woto papa fie ɔse ai o papa so wɔ cars ɔse ai ɔse sɛ duru de den na ebia yachew ne de wakɔ akotumu a wani da so ne hwan ɔse o me de sa asɛm si a wa wani tua me papa de kura mu wo sika enti sa asɛm si a de hia ne sɛ wate ana ya frɛ no ɔyɛ na dwe kura sɛ wɔ ma me ma me kura di gya be si ne so e ma ba bi asika hye bia papa be kɔ akɔyi aba na ɔde aba be twitwa agye me ɔse saa ɔse ai na ɔkɔ de ɔtɔso mienu ɔse na wɛ sɛ duru de di sese ya sɛ bi a bɔni ya yɛ nyinaa yɛ fa ho adwen yakɔ akɔdi na asɛm aba ho ɛbɛɛdɛ ɔse a na me wɔfa wɔ aburukyire na anu ya wanhwɛ ka Bentley ya wakɔ akɔyi aba yi na anu ya Tesla the whole Africa me wɔfa ɔno na akɔyi Tesla ɛwɔ Africa ha West Africa ha ɔno anete so enti sɛ asɛm ba sika me wɔfa wɔ sɛ me wɔfa koraa ka se wɔ mpene a hwɛ me se wa baako ɔno nso ɛhyɛ de papa ɔyɛ business woman ɔno deɛ so ɔte sɛ me wɔ problem koraa mu di a ɛne wɔntumi ntena enti ɛne sɛ asɛm ba ɔno nyina obi a bɛba na baako ɔse ya me nso sɛ wo wani tua asɛm papa wu ya wugya de ɔde gya me maame ɛyɛ nuanom no sese ya yɛn obiaa nwɔre obiaa ho nkyere no aduane a yɛpɛ ne adie sika a yɛpɛ ne spende kaya a yɛpɛ ne atuo enti sɛ asɛm ba sese yɛ ya ɔma ne bɛtwitwa agye yɛ enti yɛ nnam ogyina hɔ din no ɔse saa sɛ asɛm ba yɛka yi momiɛnsa a mofa saa adwen na maba mode to manim sɛ menka ho yi mubenya wɔ ne yɛbaa bɛtwitwa agye mu o meboa ɔmo se ai ɔse na musika bebreba a muwei nyinaa akyi mo links a muwei mo connections a muwei cars a mo se mu na mutumi tutuutue yi ɛna mode ne nyinaa daada abaya no abaya ne sɛ ɔmpene ɔno mo se ai yɛ miɛnsa nyinaa nti sɛ deɛ deɛ aduro no yɛkɔ gangrip no bɛka yɛ wo ne yɛnkɔ owura sɛ hɛ muntie me mifiri abusua bi mu na abusua a mifiri mu no mini akwanya bia sa asɛm to me a mɛfrɛ papa bi mɛfrɛ maame bi mɛfrɛ wɔfa bi anaa mɛfrɛ sewa bi sɛ bi a ɔmmra me mmoa ɛnɛ bɛbuna a wotie me kasa kyerɛ waso ɛnneɔma a wo nyɔnkonom ɛka de kyerɛ wo neɛnkɔyɛ wonim sɛ wo fira ntomago adeɛ no a yɛka no ɛnsɛ sɛ wode wo ho hyɛm ɛyɛ ntomago na fira wo adeɛ no a yɛka no hunu wo ho sɛ bankye ahaban na fira wo ɛne mmoa mpɔnkye nkɔnante na mpɔnkye no ɔno bɛwia ma ho ada so wo na mekasa kyerɛ wa so owura nasɛm ni o ɔse mini papa bi mini maame bi mini wɔfa bi anaa mini sewa bi a saa asɛm wato me a yɛkɔ frɛ no so ɔmmra mɛboa me o me mabrabɔ a mebo yi menam mu sɛ ankonam mea me bere me mogya ni me kɔnkɔden da awurade nyankopɔn ase daa asrɛ no sɛ wɔmmoa me nti sɛ mobɛkɔ akɔyɛ a monkɔyɛ asɛm ba a menka ho krakye ne kaa saa asɛm yi mmeranteɛ no antie ɔpɛɛ ne baabi tenae ɔteeɛ ɛne sɛ mmeranteɛ no akɔdi saa abɔde no ɛma abaayɛ no afa mu awu sese yɛyɛ a yɛrekasa yi ɔno da so dedam sika no antumi antwitwa anye wɔn enti tie deɛ wɔakasa kyerɛ wo deɛ wɔde nneɔma bi hoahoa ne ho wɔtofo bɔne bi ma yɛnkɔnkɔyɛ wedeɛ sɛ nyɛ hwee wedi ahea ɛduru deɛ adi a sei na ɛbɛba yɛbɛyɛ sei no onua dwene ho mmienu na kae wo nkyi hwɛ baabi a wofiri yɛni obi a yɛfrɛ no uncle yɛni obi a yɛfrɛ no aunt yɛn dadi ma no yɛnka ho mɔmi ma no yɛnka ho sɛ yɛbrɛ a yɛnkoa na yɛbrɛ
sɛ yɛ mogya ɛbere a ɛbere kɔɔ ɛmfifire san yɛn ansa ne yɛtumi yɛdidi yɛtu saafo no bi a ɔbɛbuno dwene wo ho na kae deɛ wofiri na wankɔdi bɔne ɔbɔ adeɛ Krobea asɛm nie pia monica sa akra yɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa akra wasɛm yi mmeranteɛ yi ɛmiɛnsɛn wɔn ɛkasa no ɛne wɔn nkɔmmɔdie no ɛyɛ ade a ɛmu ɛhye na nea wɔno deɛ wotɔ so 9 no ɔno ɛna mɛtu kya ama no na mabɔ me nsɛm ama no na namafo aka sɛ ɔnye ne tu ɛfiri sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ atentire wotua woto a yɛnkɔhuri ɛntrɛ gya ɛfiri sɛ wonim anom yɛ a wokɔ a na wokuta wo koraa ne saa ne nti no ansa na abɛyɛ bibibiaa no bunkɔmpɔn hwɛ wakyi na hwɛ abusua a wofiri mu abusua bi wɔ hɔ a biribi si a obɛnya de ɔbɛgye no ne saa ne nti no ɛma ne tirim yɛ ne dɛ na wɔn nso so ɛto a wonni obi bi a wɔbɛfrɛ no nanso so wɔn mo koraa saa no ɛna sɛbe ɛba saa nsenhunu ne saa nkwase asɛm no a sɛbe wɔn di animu ade adwene wɔ wɔn ho no wɔn nwen wɔn ho na krakye wei deɛ wɔn deɛ wɔdwen ne ho ɛfiri sɛ ohun sɛ n'anim ne bi ɛna n'akyi ne bi sɛsi a sɛ ba sɛ yɛbɛkye wɔn a amanfoɔ wɔ wɔn a wɔn wɔ gyefoɔ na wɔn nso deɛ wɔn gyefoɔ ɛnu nti amane ho amfa no nwuram atiefoɔ etie me yɛn nyinaa yɛ ne saa krakye na ɛnya adwen na sɛ obi a wotu yɛfoɔ yɛnkɔ ne yɛnkɔ yɛ wei no bisa wo ho sɛ saa nkrɔfoɔ no gyinabea bɛn ɛna wɔn gyina ɛdeɛ na wɔn gyina so a enti wɔn ka saa no na wɔn nso busa wo ho sɛ wɔn nso so eduru deɛ ɛden a wobɛnya obi ama na agye wana sɛ onya obi ma ne nya odi a ɛneɛ ɛmfa wo ho ɛnkɔtoto obi firi sɛ obiara nko ne abusua a ofiri mu akokɔ ne kra ɛne brekuo deɛ ɛnso nti sɛ wode wo ho ɛkɔbɔ obonto a ɛnkawa wɔ hɔ yi yɛsɛ wɔmfa ne ho ɛmmɔ obonto abusua sɛ wotie me na fa wei ɛyɛ afutusɛm na afutuo bi a obi de ma wɔ akwankyerɛ bi a ɔde bi de ma wɔ kompene bi a wokɔdwan ne no na wahwɛ baabi a wofire a wɔba ansa na sɛ wode wo ho bɛhyɛ mu a wode wo ho ahyɛm sɛ ɛmmoa a hunu sɛ wabusua ɛnyɛ nea wɔn bɛtumi ako agye wa tena ohiam na wesame no wɔ yi ɛdɛ ewi aseɛ no ohiani ba no wɔte fie tam ɔpɛ na ɔda nanso so saa nkrɔfoɔ yi deɛ asikafoɔ ma no ɛsan sɛ deɛ ɔmkɔ yɛ yɛ nti no saa bere yi yɛ nonum na ɔma da sɛ nɔnan kora ɔmu mu na wia ne saa ne nti no deɛ wohwɛ nea wofiri ɛba ansa na deɛ woyɛ no wayɛ akora meda ase okay mate menso meda ase ɔbɔ adeɛ awia yi adɔfoɔ yɛwɔ J-Max wajoin yɛn awia wɔ yɛn Facebook page ne so ɔse nana yɛ Krobea Asante ɛnɛ yɛwɔ sawia ɛna dwumadie yi yɛtie o na akora wada ama me maame de Elizabeth Abena Odum awia yi ɔdɔ paa ɛnɛ maame Odum J-Max maame mekyia wo paa wate kwa me ja bless ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante Asem Beba Dabi tafo nhyiaye so yɛnso yɛ wɔ ha yɛabɔ ade mu paa na wia yi yɛayɛ krado sɛ yɛnso yɛ bisua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɔgɔrɔ mensa ɔno wɔ manso asuo nwunu ɛna ɔse akora Krobea na yɛ yawa da bia awia yi ma yɛma wo happy birthday kyerɛ sɛ eduru yawa da bia wo de odi wa woda ɛna yɛnsire Nyankopɔn nhyira sɛ nka wate Kennedy kyerɛmaten antwi ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante yɛda ase ɛnɛ afutusɛm a wakan ɛgya tuatoɔ paa kwaku baako me nso bi ɔnya nkyerɛ ne ase ɛnɛ wia me nso metie o sad nation ɛna ɔse well talk nana Krobea wasɛm a waka no ne kwa so a no ɛnɛ yɛn nso yɛ monitor show no ɛwɔ Facebook ne so Maxi Amoa ɛwɔ Asante bɛkwae ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante na mpom te sɛ ɛnɛ Maxi nie bɛkwaefoɔ yɛn nso yɛ yire de yɛ ba besua deɛ na yɛakyerɛ yɛ ho nso adeɛ na Krobea yɛfrɛ me Chris Bell Kirsten na ɛnɛ motivational message no na yɛda ase paa wate ɛnɛ waade adwuma kaasefoɔ ɛne yɛtie o na deɛ yɛka ne sɛ yɛ maamɔ piafoɔ Nyankopɔn nhyira wo ɛne wɔn nsɛm adaa ne daa woni ahyia woka na wode kyerɛ yɛn nana Krobea happy birthday nana Kwame nie you always give us biblical experience of life
ɛna wie Saudi Arabia fo yɛn so yaba ahoma ne so a ya join ne ho yɛhwɛ wo na yɛtie o Yaya Mohammed ɔse happy birthday na Krobea ɛna yɛ another Thursday na wo ba kronom a yɛn so yabɔ ade mu ha pa yɛn so yɛtie o na me yere ɔno nso wɔ kronom so we ba nana ɔmfa wuni agorɔ koraa na yɛn nyinaa nso yɛda ase ɛne da ne da wo nsɛm a wo de ba sad nation ɔse akora Krobea you are looking good this afternoon saa yɛn fa seda me nyame na yɛn na asase yɛ ase sɛ ne so ne yɛda ɛnɛ saa yɛ yawada ne so a ne yɛnante ne so a nso ne yɛdidi nti yɛbɛɛ ne dɛn yɛda Nyankopɔn ase asena nka ne din ɛrekɔsɛe wɔ asuofia ɛne ɔse akora ma ha o masan babio mate ɛrekɔsɛe Nyankopɔn nso nhyira wo mo a ma join ne yɛ ɛna awie nyinaa no yɛda mu nyinaa se sɛ ɛna awie yi mo nso mo hwɛ yɛ na mo tie yɛ na ɛna awie yi nkɔmɔ wɔ hɔ nkɔmɔ a ɛwɔ hɔ no ɔba adeɛ kyea me sɛ wobɛka yɛ a ɛna kakra bi nie yɛde asɛm bi ɛbɛtoo yɛtiefoɔ anim ababaawa yi ofiri ohim Kumasi ha ya na wakɔ akɔnya bɛɛma na ɔne no akɔ akɔtena tano so abu akɔ area ha yi baabi awade de ni mu a no ɔno mo wɔ ɛna akasakasa bae awade mu ntɔkwa de tasisi entem kura tete awia ne sa eni eguba ɛna awuraba no akɔ ne maame nkyɛn na ne kunu no ayɛ ne ho papa sɔfo ɛne baabi a wɔyɛ no na sɔre no ayi obi fie dodo prapra bi a wagye enti hall kɛseɛ no ɛne ɔde hɔ na yɛ no na sɔre auditorium enti wayɛ ne pulpit ya wanya stuff chair yi bi ketwa baako ye no na sɔfo tena so na sɔre ma no ɛyɛ wɔ no ne ma aboro so a na bi abonten so ni baako ba bɛka ho ɛne yɛ family church ɛna ne yere sɛ asɔre ne pa de akasakasa ba yɛ no wɔno wɔkɔ bi dada baabi a wɔkɔ bi wo hɔ na wokɔ wo yɛ sɔfo ketwa afɛdi aprako pɛ wa fitie huri sa wote wo ho dia mekɔ asɔre hɔ na me ma odie enti akasakasa ne ba saa no de na akɔyɛ ɛne sɛ kokrom abam obayi wo hɔ dako ɛna kwabrane frɛ no papa sɔfo medo odo yewu omma ma minhia wo ma few na bra fie ɛne anuane kakra kora abɛfa na fa kɔ ɔbɔ abaye ankra fie ne baba akokora afrɛ na wate sɛ maame na duru sofo lai ya ye pai baabi a papa ne wo ye pai wo maka kyerɛ sɛ ma ne nkɔ baabi a papa ne wo ne nyo rim man nkɔ ɛno sɛ maame na awai wo so me gi ade abasesi a ɔbɔ sɛ na de a awura ne kɔ akɔgye no ɛyɛ ne wu ababa we ye kɔ akɔduru no ma yɛ ngade kakra bi ɛwɔ hɔ sɛ otuba nche ɛna ɛnka tete no sɛ ne yɛyɛ no sese na wɔnom de na de ayi bi aba utumi gina hɔ kora de soba nchini mutu first de de yɛtwa so na wakuntunu hɔ na wapagya banche no enti saa bi na awura no ayɛ wakuntunu hɔ enti ne kwan no atene kama yɛ hwɛ banche no position ya wo kukuro wanka bia hyem sɛ bɛma no watete frɛkyire wasese kanya no ba wɔbɛboa ba nkyitu a na wɔbɛyɛ dɛn sɛ na adwombɔne aba papa sɔfo wabɛte ne yere firi so wagegyi ɛkɔn n'akyi ɛtire na no wantwa mfra abɔdwesɛ no watwa na abɔdwesɛ no ase pɛpɛɛpɛ watie firi so Emma asem wei ba ya na dofo se beka ya yedi nkomo yi wa afidie yi so ma ye ne oba no ne maame ni mpon ankasa kasai Emma ne kyerɛkyerɛ nsɛm mu na de akosi nie sesei
ba ma ni wie sa de no wono nso kopɛ nkraduru ɛno onom ye ɛno kopɛ wirem baabi ɛno frɛye o ka kire oba ne maame sɛ mo ba ne de ma wie no maku na wie oda ho na emo me nso me wa ha me nso ma ye me ho adwuma ti ba ye ye yenkomra yenko baabi a ba ma ne so wo no na ne yonko kire baabi oba ne wo ye koya na kwabna ne atwe no onya nwui ene ne omo rɔhye no kakra akra ni koduru ayarsa bia no wui ene ekohu baabi a waku oba no ede na omo koya ifro wo enti asamado ba ma ne ku ne yere otwaniti de free so owie ye no ene oku ne ho na oni oba ne wo babaako okuru ni wie ye no information asese ya matia eye update wo ho ene se be ma na busua besi sa abre ya ye ka sei onu ntumi nsi wo hwim ho omonko ho eba no a oba no ne be ma ne wo ye no akwada no enso akodi be ma ne nso abusua kire se oba na busua kire se ebinum okeka se o papa ku ye de hye enti se wo ba abusua ni mukura ye hu bia wanhwe ya ye de papa na bufu hye obeba enti ye ne be ma na abusua no emso afa no akwada no ayo nansensem bi se pie wanyini akwada ketwa ketwa ya patuo keka kire me se papa no wo mampanyimfo ye mu ba kokora ye be ma nansan ne nsa tobi so mu anka wo kwa akwari o I fro obo okoduru ya se oba na busuafo ate se ono na ne papa kotwa ne maame tie no ti o manfo mbaba na adwetwetirefo abusua enti oba no abusua aya adwen se ono nya adwen se wo no mo pe be ma no ebia na busua kora wo no fie na emom next month 9 for there maame na ye twa ni ti no ono besi na ye na ye enti ye beko ho de asamonka ya me ma mo hwe photo ni bi na mo mfa nkai ofidie hu pa ne de memfa no de enhyeda nye hu na atiefo be hyeda ehu bibi kakra no eno na manyi we kura nye we kura nso nye we nso nye we ni de ehu dodo we ne ehu dodo yi we ni free ho mo a se story mo be hwe a da no say ye hwehwo mu bia etire no da baabi ena maame no oye maame o abaya ne wo form papa bi ne sire mu edu ese bibia hyeyie ena be ma ne ye ne saade no papa di akwa abesa ne bayo yaye papa ne di abesa ne bayi enti onie ti say ne ba ne kwara ne papa atwetire nti lady ne nie unse banche na wotuo ni nyina akra de go form onie ti say u papa atwa ne yiri tinti so be ware ye fie a ahwe ya so betwa oba ne ti ezi atwitwa matifo edi a papa yakwaje am na busua ni onso wawuko onu wie wanom na ye sa ne bai wawuko enti maame na oku no onie enti maame enti abase ya ada no mamusa keto se base ya mokyerefo de ye dai omo pam tire ni siso ana om de besiso ho okay se on be de da no om de besiso okay yebekɔ ho nyankopɔn ya adom a na afo no yebekɔ obi na yakɔ ohwim ho na yakɔ akɔhwɛ de ekoso ɔwabim akwanhyia bi abɛyɛ topica akwanhyia ya ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ firi asanteman yi mu ɔbɔ adeɛ ɛyɛ ababaawa ɔne ne mma ɛne afoforo bi a ɛka ne ho ɛne wɔn mo te kam prɔmba baako teacher baako wɔn mo de wɔn kai a ɔtwie akɔwura ɔwabim ɛma enipa baako mienu miensa ɛnan enum yɛ akwadaa ketewa mfie numba ɛka ho bie sɛ nipa no nyinaa ewu na saa asɛm ɛba yei anɔpa yɛ akoda ɛne assemblyman ɛkasa hɔ ma ɛnɛ deɛ yɛte yɛ koraa ne sɛ
akwanhyia ne sii foforo no akwadaa ketewa no ɔka ho no na yɛnhu no nananom ayɛ amammerɛ ne amane amasudwafoɔ ate asimu ama mprempren yɛatete sɛ yɛhunu akwadaa ketewa no na bɛrima a ɔno na ne yere ɛne ne mma awuo no ɔno ankasa ne nua bɛrima ɛyɛ Martin owura Martin aha yɛ Otek FM so yɛmo aha ɔpanyini deɛ di kan yɛbɛma wo nnua yɛ ade atɔ n'ani kɛseɛ sei ɛne abusua ɔbaa ne side ne mo nso mo side nyinaa yɛbɛma mo yɛakɔ wate Nyankopɔn ɛnkyɛkyerɛ mo werɛ paa firi sɛ ade kɛseɛ paa na atɔ mo ɛwo nnua ɔno na sesei ne yere ne ma nyinaa firi mu yi yɛfrɛ wo nnua ne sɛ yɛn ankasa Minya medina chino no. Unia udina chino no. Kacha. Ye freno. Emmanuel Yasan Azuma. Emmanuel Azuma. Emmanuel Azuma Yasan. Yasan. Unia no ne yere ne ne mawuo yi. Ote ne sen Martin, ote ne sen. Yere ne mano ebrada no anopa ena one ukunu di mpapa no okunu so kwa adwumanti okunu ko farm ti no ba so ne nkora ne ya hoboa no ko si nkora ne oshuma so so kwa adwuma na anopa no ne bra ne fu farm mba no ebe du bi no no hu se ba ne dikaya on so timka woko nti ne bra ne wrafie eko fa na ade nti wono obetin oba na wante no kwam wo ko dun wa bi mu hono na o se so bi se private kadi atkin shunu everyone shunu nti o gina ho by se de ne nsu na se yiri e brada ne ntino wan se de hu ka kro nti o tu ka na se wo ko ba na gina ko hesa oba na ka ni se ode ya wo se dia nya ne na to tu kan ko shuma ko fobia hono ko ba ne pamade enti ko du hono no ba ne kan ni su wo ye na de se ni e ji so konkura ni school ho ko fe se dua en kwa no school dia na se oba na ba de fin kura no no ko so ko bi science na se en plan so di enti na se so fa ten e rush ba nsu mo to satene esa ba sumo wono se wonzu se ne yire no na to mo ba wan hu mo de eso won so ba ho na ye hu pa kra o su ka kra ura nti wo gina ho ama boys bi o mo ba o mo ni su mo jare ka kra ba e de fi su no e ku gina ka na so mo se ka ni ki na ho no mo pe huma omo de bom atwika no se de be ya de piga kakra mo omo nti wo piga ka na to boot no e mo muzi be ma ba kwa oba na pike no a on so te sa area ha wo kono fa ni teacher ni baby ene from this e ka so mo ye 5 nti sa Roma ne no di ka gi no mo yi ni wie no le bana enhu Roma ni wie o second one ha bana le bana yere no nam dan de sa bon bo te ne yere ne ma Asem Beba Dabi bani si e ba yi ni ma de ko si ha ma na ban sa o se ni mu bie ni ho ye ti ni na ya tesem e no kwen senya no so bi sia ne aka ne bon so aben bi si ensuo ka sase water wo ika ti and the funny le ma o ko fa ho
akɔgyina scene hobby na wɔgyina hɔ no deɛ na wɔtete ɛfiri ɔno mu ɛgyina no yɛmfa no sɛ saa berɛ a no akɔduru hɔ no deɛ na ɔnim sɛ yɛ ne yere kaa enti na nipa ɛkasa deɛ na amanfoɔ keka berɛ a no ɔno gyina hɔ bi wɔatumi aka kyerɛ mo a yɛna amanfoɔ ka no ɛna na meka sɛ obi se aneɛka bi ne bɔɔ nso abɛn ɛna obi nso se ebi mo so ka sɛ ɛyɛ nsuo ka bi ne tia kɔpɔn ɛba daaba sɛ wata esi ayi bi atete ne tia kɔpɔn ba daaba na ɔno fa ɔbaa ne bɛn bi yohɛ a nɔnkɔ ɔbaa no so sɛvo kakra ɛna ɔde kɔsi nsu saa no na ɔmo bɛka bae yɛmu obiara nka sɛ bɛgye ne mu gyina hɔ ɛsɛ ne sie no ɛyɛ paasei no wode yɛ asɛm a ɛsɛ ɛno yɛ asɛm a amanfoɔ ama yɛ okay enti seesei sɛ wohwɛ nnipa no mu a na ɛte kae ne mu tikyani baako odwumayɛni plumber baako wobra a yere ɛna ne mma mmienu ɔne ne yere Helena Simstress yi ɔne no ɛwɔ masɛe ne mma ne mmienu yi a ɔne no wɔ mma nnan mmarima mmienu mu ne yɛ ɛna mma enti panyin no kaw ɛsɛ for Rusepa senior high aw enti wa no so do akodia ɛma mmienu no a memfa nso ɔmo na ɛyɛ nkwadaa edi mpanyini n'akyi no ɛna ɔmo na aba abɛwui ɛsi ɛma mmienu no ɛyɛ nketewa a edi mmarima mpanyinfoɔ n'akyi no ɔmo na aba abɛwui okay yɛte sɛ ɛberɛ akwanhyia ne sii yɛ no ketewa paa no deɛ na yɛnhu no bɛsi saa berɛ yi yɛhu no anaa yɛnhu ne setee de ketewa no deɛ tuesday no deɛ yɛnhu no na yɛtwe wɔ n'asie no ɔmo sɛ akɔpɔn pɛyi so bɛgu ɛsɛ yi afa yɛ kakra ma anɔpa naa yɛ wɔno so yɛsaka ade kyee Wednesday ɛnora Wednesday ɛna mutumi yie no sesei yɛde wɔnom nyinaa kɔhyɛ mɔkyerɛ ei asɛm kɛseɛ si wobra a wɔkɔpi sɛe n'asetena mu te sɛn sesei yɛ a yɛka sɛn ɛde ma no paa sɛ abaya na ɔtɔ so mmienu no ɛbɔ na ɔnan ne fan kɔbɔ no nsuku no a ɛyɛ a ɔsɔre pra sɛ ɛbɔ saa mmerɛ no a mene ne da ɔsɔre su ɔsɔre su saa mmerɛ nka ɛbɛyɛ asɔre a wɔka ɛna kotoa no so no ɔne ne ne nsu mana no ɔkɔ bia no krakye yɛhu asɛm mate moyɛ deɛfoɔ ɔyɛ dada enti mpanyimfoɔ no ɛma mpanyimfoɔ no ɔmate a ɔma ba fie wayi ɔma ba fie anaa nkɔla na na ɔmo wɔ school mu no deɛ ɔwɔ SS no wɔbɛtu bae deɛ na ɔwɔ sukuu akɔdua no deɛ bɛtie no baabi a ɔsi ha ɔnkɔɔ maame kae no deɛ ɔkɔ nkyɛn ɔde ɔdɛ ɔfu ba SS no no deɛ tuesday na sɛ nkɔno nso koraa fo kaa ne bi deɛ ne ɛnka ne ɛyee nka asɛm kɛseɛ na asi o ei na ɛyi saa bɛrima baako no ɛne tikyani no ɔka ho no ɔmo nyinaa ne ɔmo te one area ɛna ɔmo left anaa tikyani ba no deɛ ɔtaafo ne wɔ koraa wɔamfo ɔyere ne kaa no a so a ne nua bɛrima no kaa ɛnɛ ɔma no so deɛ ɔno tikyani deɛ ne na kyɛ san so
in future ya in the chef friend so na from anna also a try kwakakra asam ne ba say ne bi ke ka say oyire no kra no na wa fa afura bosumi num eyampasa eyere bi on fa afuru o se ma no omo ko anim kakra bu ha na obofunu kakra ni hu se ne na fa afuru die me asem si na mo sakrade na me de ba okay na di na me okay afa die nes me ko so die na hu se wo fa afuru bi ade okay die na bi nipa binom nso san keka ne se ka no kra no last year ya wo di na woda ena ni kunu to surprise no enti ete so wontwi ka nche ya na sa na tie ka die utwi ka 4 years ni ka no ye lance sa ka no kwa toma no ye lance 2001 samre na ya kire ka kada da uyisu utimichi le brata kuma ntina wonim ka kada da nyese afina wusia kaka ha asem na no hye enti sesei oba na busua be ma na busua motena se aye nhihye bia na sesei abejaso nti no mo nhye da nhia anya nhihye bia but shedi nyenye on se police case no ho kwani aba nti si nyi ho na okoye nhihye bi na ye ma kwan a oye bibi enyi iti se police for ne nipa oba ko exam omo no bibi avia no mo ye hu se akan ensa ende na wo ye hu tutu ye bi hu se ebi se ne wa wo de dia ofe itime mo yire no so ya daga atini ana pacha wa daga atini aw ya ba mo yakọ wate o de ehihye ye bia mu no ye besa ba mo ana so ne ne mo abobọ nkomo enso ho why good Adolf asragana funi na sega bia bompa ya umudi mami ya bana edi 102.9 FM eya ya dase Adolfo Martin Mene ninu abema ena sa asem wi atono na ne yere Helena a 40-year-old seamstress ne ba kode Lodina Yasan oba de wo 40 akwada ba ko 10 ena Doreen enso 5 enti maame 40 e baba panyini 10 ketwa no 5 retajare ono ne ye teacher ni no a on the so ta join ne maame no wanya maame na o join ne bema ne kura a 41-year-old teacher retajare ena wasa kira de kura wa Kroporo ma Catholic basic school e ho na ba ya teacher ni no o kire na de o plumber bo amajasi Eric odon so 28 na me tete kura say yeso wanya adwuma kura wo Ghana water ya yeso wo kwa akotire exams yo se wo koye bibi ama je so start adwuma o se de na bibi se yakosi eno ya atesem a plumber 28 years ena arehusem se yesi enti 40 10 5 41 28 eye wonom ejisa arehusem wi yakosi na me video no mehwe bia mesu oba de wa hwebi akra nsem bi se de mentimi hwe we de enye moja nse monye moja asoso yewu video no mehwe bia mesu nto mo twen wo mo no mentimi hwe mehwe bia mesu sa wo akukoduro sa obehwe de a me de menhwe de me kata mani de na emum sa obehwe de a ko fifa video de braso ebra fabraso fashasi menkase kusimfifi ka no edansuo ni mu ya utumi se we kro omo twe ba soro kakra no
ɛna akyire taskoba no ɛbɛtetɛ hɔ ma wohunu exhaust pipe no ɛna mmeranteɛ no baako ɛkɔ gyina taskoba ne so ogyina so saa no ɛna ɔnom starte sɛ ɔnom ɔtwe wɔn enti nipa a odi nkan twe no baayɛ ɛyɛ Boama Jesse Eric plumber no ɔno na ɔmo di nkan twe ne baayɛ tie sɛ wohwɛ video na mo amwɔ yɛn Facebook ni yɛn YouTube ne so ne deɛ abranteɛ no a wɔno nso dware ni no sɛ wɔno no wɔgyina car ne so o enti odi nkan de ne nsa gu ne ti ɛwɔ car ne so bag no na ɛkɔ no atomu koyi bag ne nso aba enti bɛma no mo amaba so na mo hwɛ deɛ je sɛ nanim ne butum obutum ɛna ɔma twe no ɛde ne kɔ kokɔ no so no afei na de atɔ so mienu a yɛyi na ba ɛyɛ ɔbaa no me baabi a ɛyɛ a me ebesi bitiri mu a na ha me paa kɛse koraa yɛ ɛbra kaa no kɔkɔ hyɛ nsuo ni mu no just imagine enipa 5 ɛde hyɛ kaa ni mu struggler ɛbɛkɔ so within the car ansa koraa na akoma no teɛ no deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ ɔbaa no ɛna ɔnom ɛyi no ɔbaa no ɛna ɔtɔ so mmienu Facebook ne so a video no nie yi no 02.9 FM on Facebook we are streaming the show ɛwɔ hɔ nti wobɛhwɛ bi nti ɔbaa no ɛne yɛyi no wabɔ ne ti kama makita bɛyɛ ɔne ne makɔ na ɛbɛyɛ ɔmukɔ sukuu yɛtɔ so mmiɛnsa yɛ akwadaa no ɛne kuu bi sunsun a mekoa mete me kaa mu na makita bɛyɛ ɔne ne makɔ na ɛbɛyɛ ɔmukɔ sukuu action na krakye na woyi akwadaa no free kaa no ɔyɛ yɛ no just that action saa action no ɔde ɔpɛkyerɛ kakra dabi ɔyi akwadaa buhwɛ o bɔnhwa deɛ makita bɛyɛ ɔne ne makɔ na ɛbɛyɛ ɔmukɔ sukuu ɔyi akwadaa ne bɔ ne bɔ ɛna akwadaa no bukɔ akyi na wato ne kɔɔ kɛkyerɛ kɔ sɛ ɛdidaa soɔ nim asan it is finished saa action wei pɛ no akrakye no yɛɛyɛ no ɛno na ma me nisuo dɔɔso ɛwɔ saa asɛm wei ho roll on afei mmeranteɛ gyina nsuo no mu na wɔhwɛ gye adeɛ no kɔdi odi su akyɛ ɔsɔre firi ne fie anɔpa maame ahwɛ ne ma adware ne ma yɛafo kaa yɛkɔ aboo munchanchaki muhe afro mu yakura no na ebe ɛnso yɛ hwan ɔbaa teacher ni mi ɔbaa deɛ kyɛ bullshit sɛmi baa yi ni makita bɛyɛ ɔne ne makɔ na ɛbɛyɛ ɔmukɔ sukuu
Who you have to care of the back of my wife? What are you on him? Back go on the Double. Who have ever done going to be shy? Why, Miss Remo? We are front door. We are front door. Muncha take him here. After we are I'm not so good anymore. Oh, bullshit. I get a bear on in the Macron and go school. Enti ebra ensuo na ye kese na nipadom twam ho na kaase dodo twam ho no mesere se ba ne sa ne se ye kwan no a ye maim ba bi wo kra na ye futu kwan enti ebra bi adu ye guso ama kwan no ekoba hwidi dia wo se a bridge no ye ne ye bai mu because ebra bi atwam na ye ketwa enti na ye ketwa bi kra na nya bi kra ka na ka monsa ho ho enei abeye kwan kese ama kaase etwam ho dozo eno se ya ye hwe saa de no mi mezu se saa de no eka ho bi ena ma saa accident isi ye efiri se saa bridge na muso a wo firi ni bonkum ko ni nifa no emuso a ena nsuo ni soso nti ebire bi na bi na kaase etwam ho ba mi ensa bi nti ene saa dozo a ewo se no so ya na mpanimfo hwe na omo ya omo ma asemu mesi ansa okay ena se ye kaka anso ebetimi abasa na ka kese bi di na chi a obo ne so aben oba ebasa woni akoma ena se ka kese bi so firi esoro ho oba no waso ano a ehwo no de eye ufro a usimu sei no asa afro edie nkane na yesi agyan no ugyan no a na ko asan de akofo enise ni ofiri soro ho oba na agyan no na wensu firi he sane a ekosia wa bridge ne so enti ebeba ne se oba no be na adwi se ebia odoje ana oma we ni kwan enti uto nsa ehon so yesane speed wom enti uto nsa de be ya ne se ne straight nsuo no enu ti na mo gina ho ni hu ye no enti mesre wo mo a America 10 so ka ho yensusu America 10 titru si aduru sane so no hu wani mo wo kofro okotiesi amranu ansa ne wo pagya o mu se ne wo hu wani mo enti wo agyan wa na obi so agyan ne ho ba mum ye nu mfimfin ho na mo behu mu ho ansa na mo hu mu ho no ada se ba akobeto atwene atwene anaye me ne ye de ba kusi ye ni se gay na akofa wo ya ba enti mesre ye namo a free na ye sane ye gyan mu bebrebe no ye hwe ye na no so etime de sa nyem we ba akra ye be mo mu nyina abusua no ya akọ ne ama mo hyeden abusua ni mu ache mienu ma mienu no ko akamba mema no ase maame no ene ne mama no ekọ ena aka papa no ene ne mama ema no mienu di ayi mu chemu pe chempe ya oba ni nie plumber ene da ho no enyanika akwansi anye enyanika oba teacher ni ne nso ne da ho no o man fa for mango wa hwe ne sripa da bia wofo wa hwe ne sripa a teacher for nso ne mpabo da form die teacher for o ma ye se nurse for o mo dressing die o mo da mu fu a ke form bi pa o de da ho
form pa what did ho hey Radin fire born in jail na sadachi bi ebetima to obi a to say ya na say heaven no ho a wonya bi akọ enti mo am Facebook, those of you on Facebook no clutch promba no ono no ni mu edu ti ono no utwa habaigo ne so wabie eze na adwuma tade akora na hye na wode akọwi o on say adwuma tade na hye no promba fo ayi no the electrician prombers ni ade hye wo mchegu wo matade so ye friend adwuma jacket nti adwuma jacket na hye no ti wode na adwuma na ekwa asamado cash enkoma ye die yi osebo nsu eye emergency instructor na ono watena United States of America agene ntete ya Asem Beba Dabi dwuma die onfa ni agro na osei efre ye nyina no osu ose de Krobea kra ye no amamisu na doso osebo nsu kusa wate kusa enyamia esese basa asem na no hye eya na wo de ensa nioma we wunimu ena wafra besim osei adesua ben na obetumi di amaye yeduma de yese ya adesua ya adekere emergency bi se yesi obi atonsuom ebi ahopiprem yatumi ayi no ede na beto kokko ne so die nioma ne sese yeyo wadaroma bram de opese o kan ka kire bi ne matiefo Krobea me ra ko kakrabache ye be ide nyen nyame bi se o wa isisia ya me hage yeah that's what to and penifons so anymore omonye bibia mfa hwe ya obibi wa a friend heart attack any all cardiac arrest so we are consumed or consume anymore to try because I want no so be praying so on no you be out or land no and see how to me no na feeling the feeling and to send the person cardiac see is a boy see almost no experience yeah won't say so corona maybe a minute anything odo some year no to obi wo me crowd won't say the pulse broni because the pulse ebo obeti say ebo pim maybe a minute anything it is a compare let us say nipa ni wu ba wu ye the time ade ni see e no nche say nipa ni tons yo ma no wu we ni free mu ba ye ntia ne yem ye no hwe the only thing about say oh me what check you na what pulse ni adwuma let us say akoma ne nche also me and the bone na bronica sem your friend CPR cardiopulmonary resuscitation ya adina me de hu ne ma nyina ba bukum say ipa kraga na no ya ka first aid ipa ntiasia and so ya dia was we get the first and so what hospital and here na de am getting for the first aid no kana say hu ya me say o be rush so the panic hospital because Sakolento ye ni me just no be mo ka say aso ohumi o say den so atemase me nim time me di won tuni and ko bi be me anebo 30 times no man from oxygen no be here because we say nsuo mo a ontimi nhome akoma de be ja adwuma ye maami say ye on beto won say nipa e won say ye we ya ka ya kare me 6 minutes 1 3 4 5 6 7 no no training way and can you go ne mene nase ho no on samie no na
deɛ yɛ na ɛbɛn kokromoti no ɛno no pulse no wotɛ kokromoti deɛ pulse no ɛwɔ mu na deɛ toa no so no yɛ amentan nyɛ mepɛ deɛ ɛkyɛ mfimfini ne deɛ toa so no fato ne koro na ne nkyɛn sɛsi akora a woti hɔ a hwee nyɛ wo no yɛdin nkasa fa wo deɛ to hɔ din sɛ wokɔto sɛ etie kora obi awu ne yɛ so wawu na deɛ wowura mu ati abere waka n'ani gu so ani fa wo nsa to hɔ ne hwɛ sɛ adeɛ ne ebɔ a kyerɛ sɛ abere wanwu yi enti sei na akoma no ɛbɛte prepare bɛte yɛtwi kasa no deɛ ɛsɛ na akoma ate atɔnteɛ ɛnso akoma no nte ntɔyɛm agya adwuma yɛ enti sɛ akoma no nya adwuma yɛ a wommia ne bo no a 30 times no wama ne mframa no wasɛ mmia 30 no wama ne mframa no ɛrekiki heart no back mframa no mɛma no wɔ kwan bɛn so mframa no yɛde yɛano tua n'ano na yɛhu mframa no na ebi a na nipa no unnim yare ɔwɔ enti broni ayɛ biribi sɛ ɛfrɛ no mask Krobea san kyerɛkyerɛ wɔ sɛ menya time ba hotel mɛhyɛ da to nsa frɛ wo paa yɛfrɛ no mask no woanya bi a yɛwɔ improvise ɛwɔ sɛ wonya polythene bag tuntum yɛfrɛ no etuo mu nsum no sɛ bɛyɛ a ebi ɔwɔ hepatitis mpo a ɔwɔ HIV yare bi a wodeɛ etimi sae wotu mu tokuro na wode ato n'ano no so na wahu mframa no na wamia ne bo no 30 na wahu mframa no enti mframa no yɛ oxygen na onya wɔ nsuo ne mu no woma ne bi at the same time rekiki heart no back Krobea yɛyɛ willing to teach but krom ha no wonim pɛ mu bi a wotumi nyɛ hwee because when say me ba na to na kitwa na yeyi no me wo ma mma nkwansia ihu akola oba bibi ye no kra na me I don't know akola bi ni chiko echa me say we say me ba dey ni bi yeah ose me dey da boa me senka da bia nsuo wo area bia MPs no Krobea mu ni nkomo nye sika asem nanka we kura oma nka ensuo asem si a yefrɛ wɔ no mo kotom ekoyi nipa no ka ye ma wɔ mo saa training we no tentem bra special training no kra no ya dia wamia ne bo a mframa ba ni mo no broni frɛ bibi transporting ya transporting nipa no de na kɔ hospital no so wunim obeku no kwan Kanya ma wenyina boy no peja ni chi no minimu no but oye be ma pa yeah juma we mu na ya juma egu hono mo e wo se boy sua enina ya juma aban e de ne hudi mu a ko poa boys no be bia e so fu akwan so na so fanipa then you pray you say the kwa the bridge na ba but yes ni the bra head ɛyɛ training etie bia mo no yɛ dampa so wo bɛ so ni mu na ɔnhome wagye dɛ ɔso wawu mɛma mmerɛ wo ba check pulse no wɔ ne minimum no de the last na adwo a nipa no kɔ nti ɛbɛtumi aba sɛ wo yere wuyɛ bɛba sɛ na akoma ne ɛgya adwuma yɛ ne 3 minutes na wo wuyɛ mɛma mmerɛ no before ɛsi ɛbɛduru kɔmpa no kye no wawu enti ɛwɔ sɛ yɛhyia CPR no wokɔ aborɔkyerɛ fie bia mu nipa baako pɛ ɛnimu yɛ wokɔ ka yɛayɛ nte ase woyɛ bayi program a wɔyɛ Krobea woa woyɛ program ebia wote hɔ a memfa ma no si so mmra so memfa bɔne nso so wɔwona Krobea ɛkɔ fam yɛde bɛba yɛn ho so adu bɛduru manhyia hospital na 6 minutes adu wokɔ wabrɛ ni sɛ wowu a nipa bɛfɛ bu wo tek yɛyɛ adesua a yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ but yɛnya kwan wakforo bus nipa de te bus no mu a yɛsɛ ɔtehio VIP asthma koraa tumi trigger ma wo get into cardiac arrest ɛyɛ nneɛma de
but we over runs you when I want to meet me. Why was it shower? You may mean to me, I shower. Concerning you go me 3 months, I'm a home. Now, where do you walk? Shame. And no, I commanded you my April, but no. Young we to that pulse in a year, Jumano, or see me out and near friend CPR, cardiopulmonary resuscitation. A big project by Sagana, the year Juma, can you come walk it? Obiti came on, no, they are copying baby, then it is 60 and so. Pay as we were second before in Nako Hospital, and in Thursday. Yeah, chasing into 6 minutes. You have free a report junction to G crowd traffic. Nani can I well. Krobea, and your money does. I say, Unima dear, measure that to Safrel. Na Mama Wabba. Nioma okay. You know, be the home come into the after program no. Mesane wakasa why kusenso sawasu eka ho bi kuse me ya na me tate se nipa ka se be mansu enya no kre be masu papa be masu pa hwana se be mansu na ukoko to se obi su a now chechire ne wura say obi kura to me the force Jesu dia oye no Jesu wonya su mema ne nya su mani nsu se su ba nipa mu a ja no mani nsu wo de mani nsu a mani honto no osu a oye okay a obi Jesu ti be me nsu ebia ni awia adwumadie o say tifie wa su and so the fray emergency instructor ono US and what here and wabagana ha ya utie show ya o kan CPR ho asemi eho hia ntidako meshada na ba fidie iso sa de wei enwumam yeso take ha sei na nka bia yama abrewaba ko fitwumasi ono na akosua CPR ne ye in case of emergency you didn't come as our first AD be kran sana yet wadru mensia because from Utek to mensia maybe all of a sudden came when you arrest ibi send your walk and ya udi be free Utek udi emfa say your studio ha ya be yo hey nana Krobea twache mumro nebia ivu mo ebe free MC aho ebi be free newsroom eni abontin be wura ha no eno nkwankra no ye be rohye wodo akoduru animu ho se ye de ukoto ka mama marketing manager ono de eduru emergency on na etu obo for Michael Nyangupo inshallah that guy is a brother or your marketing manager will take care. He's one of the guys I like very much, but me pewasem me ma hu kura asem pewasem ya asem kana apie ma no ne. What you say? Emergency, he will be the first person. Obekwa akotu ka sisi ya. Makwa akodi dokono. Dokono amidie no. Mako na mejeye. Mako shito. Jeni. Eni yetwetwa aguso. Na medi dokono yi. Aka conclusion. Se who did the conclusion ye last wine na trauma na etwato no se oni obi didi na nya ona wo to aduane na men conclude o conclude a wanya asem sa de we nipa bebre nim conclusion se who didi aduane anya ona ato men conclude na doc ma fa me conclusion me di wi aduane ni di o me de ehye menum na me di dokona mo amo hwa me mu hu me de mensa no ye ni se ya ansana medi ade no ahye manum afedie ma mene kwa me yam nam hu se me mini mu sei aloke se me de mensa sei eka me mene no hane hana mitunu se bibia bia me mini mu nim sei
a woman hey edi asansem nie na me be hia wo uteke femfia yi Krobea mama ni hunu bi na me kan na ya wade ya kire wo ye okay na jataba sorry wakoto bofrot wakoto pano wakoto ensio ene me tepanu me dibofro na me so me de me ho ya story ni bi a kire mo me num nsuo yi ekọ me se dabi na makogina ofala workshop ho ma ye k afei de me hu ye ne se emoja start pa yeah mama ni hunu ewu take fimfia emoja start pu me ba enti se me di nsuo ni gu manum a se me pegu se ya edane moja nko a Krobea na ma hu se ne mo ma me start nya me real on fancy me so me kasa aka kakra no me fa nche me japade na kratch na hu se de ade na duru no wan hwe ya ne boss di wu ti de me hu ya ne so obofo Michael abetuka mintumi nchim me konko nchemu ni nchem se you because ahana lock ya de be call menhia ENT fo a mo menhia na ma me panyini bi wo ho ena wiye me chia mo ono na ye in charge me call yo mo hu mi anom ko free in charge ne bai se yen ko yes scan de ye di twa enipa yi eno yes scan S3 na ya rush me tentam de me ko ho menhia hospital wo mo ye nipa nyankopon hira won kratch na wo twa S3 se wo mo so S3 ho no tie wo ti Asem Beba Dabi ne nya asem ketoa hu mi na Krobea adai me se dia tumi enie ye na omutwa ade ye be ya assessment ya se ye hu se kase kakraka bi ehye me minim nam se na mare na ntwinam kasa na aprokontre nam se da bi poko ankasa kura bempe na ntwinam dokono kenke akra kenke de ye de na ntwinam disai se nana de aye ne de kese ye refer ukoji make us say na ya covid brani mu a emergency aba sa tam kra nya easy so obenya doctor no referral to G any refer me to G obofo Mike ya na so asiso epu any G sabre mamines mamine ye very nipa o take off on ya pomdi ahotoso no so ono so ya adwuma wo G tie ye no o ma ya arrangement no ape obi a ye kohyia no ikoduru ya o hair scan no ma yitwa afoforo osenana de aye ne de na ye fiada kofie ya wa menamu yo edoada ye koye operation na me Krobea mete hai kwadwobrenya na abrami ntaba me de menni ene kasa didie sa ne na me de kasa didie no ye kopamu akoyi kasa de a die ni besie asem ni bi na America ni say yo edwada na anu amama nkoye operation no me da bia meka hwe se uwo nyame kese bi bowachi na otu nan si ne so no ojew sebo no de onama onua da bia danase ti mesa me da sore wo me kokoa mu a me da support akora bi ntumi nhye enti me de me ho kwatre kwasa bu nkotodwe me mpanim dinkan de me nyankopon ase kora ansa na mapie abesi hor na mani abetwa hepa plus pavi plasmos ne so na makonom madao edru fiada na anwumrem ko akura mantumi yesa rohye me kwa another private hospital bi because ne moja ne ba na eba na me pu moja good ena yekoto nsuo bi bra me sei timia na mekuta mi nsuo ena msi se mewu a me de mia me ho hye awurade nyankopon nsa boni amaye nipa onfa ncheme di obi di aye me de ache me nko mabomi wu mpa ya wie se mewu a mengu me da ho anajo asem we nipa ntie ya yese nsamafo ni wiase me I believe in saman me papa wu na me wonfie me ense na me de me wo ye program ni bi a kire mo 3 years me papa funu ka de ne ko isa atete wo ambulance kakraka ya tuo yi bi odam mi tifunu ne hu bi ne ko ankonsia
free wa me ba ye mansia nkonsia biem till say doctor menka wo yaw ye ko doctor maame ayie e wo manso amanfi a ka bas ye de ye kwa nkonya ba bia nyina se ye nzinyo nso ekogina nkonsia na masi ma dwonso wie na mhu ma ba dwonso gum krom tim ko dwonso gu wasan konsia ho na ye me second time a me de ko ho madawo me na be ma ye de me to no ono na me ne nam ye free me nkwada abremu akosisi owu ye me papa afrim me na ba afrim na se da ya me so na mahu sa nkofo me yensen me nware robem me dware bucket yankasemu enti te say the same na me wo fie dia me ndware robem da sa bobra pa bucket bia na me na ba na dware me mu na ekuta me nana mahumi nana ba mahumi nana bema ene mahunu me papa abegina mi chamber baabi a me da kwanya no na me nana bema e ka kire me nana ba se faduro ne koma no no ono de on pedro no ono kwa krokro do mane nom asem ada asem na ayu asem ni bi na me ka no radio so ni ene ye yawada hwe radio adwuma ayeye ho anuanom ehu especially yeni ayeye sa social programs we no o ka obi asem agene nkwa na ogidi se me ka asem ba ko na awura yi a otemanim hai na me ka ne de ama no obi sisi no de onu sisi no na wo ye de enye no na mabu awura yi ama ne nsa ka de oje a de yaje afri no on town oni na busua nyina be town na me na abegina manim Asante sorry na se me da empa ne so ene atam mitidi atome nana basre so ene odi aduro ne maame ti odi aduro ne maame no masori agina preko pe e wo mempanim na fie de me at once nyam ko fa appeal kase no na anu ya me bari kase ne nche me tu afri edwoso kwa mo enam ko bari kase ne wo bola so o me nsa ye kura mi ya o hwei te se tintin no ewom no ena kasa ayese drawa hook and line ye di yinam efiri nsuo mu sa na kasa na no aye eno na ne hye me minimum eni pie asemo ameka kire wi yankopon ene me dance ni enti sa wuti wiase na wa anwini adwempa amfa adwempa nanti a ukum eye very easy sa na mpesa mchiru nti na meka sa asem we de kire enti sa adwempa na hepa plus doctor wo odenam no yankopon tonkoso amo ho ban wate yese o mama ho ahi waduru a wiye abo adasa o me na no me de aduro ne je oba bi a ne mero shede na ko health facility nkwa se ne yem oye ne ho hwie nye wo so wo osa first aid ya no se bu nsu ka wansemi me ma ne bi wo hwa wankwa hospital no ni sika ka ne ho ahoma chitututu no obebo me punu mu damase sa ne hwiasete enti wo wade pa wo ye eboa adasa hepa plus pavi plasmos aduro ne ye papa ena wiye wadaroma ka ho asem san fa kire me ne metifo akra nyame hira o onkoso ama ahoden ami emo ho ban na onso dwuma pa wudi fuze enam so nipa dodo na ate hepa plus pavi plasmos ho asem a Ghana ha woni e wa manone woni aka kire afoforo enam program isu nti no omanya nkwa na dodo na so enjoy life good eni nyame mfa inhira emu eden ema oni producers ni team ni nyina ami na hepa plus pavi ena plasmos mesre se sisi de Ghana de akoye no first aid all angles so bi amene ni ekoho sure baako yese u ma well being na gina yi sure first aid ni de bebre o baako yese u ma ho ayedin ebi se ade baako ya dwen ko so ni chemicals na ewiewia ayen no ena obeda kra mosquito nti obe spray obe homi akomu ye duane a ye die ye spray so wani a enyeyi srade esichire anonode a ye nom
ni nyina hate yapomuden so wadwuma uwom suku na wo dan odam ufia wo obi hyebola ema wo home ekomu nkakra wo etine ma atwa ye ho ahia nyina no fa kwan bi so ate ahoden so eno nti na hepa plus pavine plasmos meka ne bribia se fane se wo de onyare wo de onni ma de efre ne yare kra na emomo pese wo ho koso aye din eno nti na wo nom hepa plus pavi ena plasmos aya na bribia manigi na Krobea ho sabe enye se mpompo ni kooko asisi nanim ana se bia ne yefuna ye kase abroso a sabe o best studio wa waden den na oba o no maduro no nyase yare o ho nti dabi o nom efise onim sabe oye nipa bibia tumisi at any time bise those times ye nyi no o papa ma wanu maduro nyase bia o yare o dabi eto da kro etumi frɛw eya mokosaw ewo ho yes saw ni arezu na ne kakra woso ya woso ebreko onyare nso onyare o ansa na abeko school anopa no etumi ye waduro kacho so wo sa ya ache enye se yare no wo ho etumi ma wo kosedro muchia ne so eno obi kura ni muchia o dabi de oni ma ne bena what you say ukomuka se ho jade ho yakwa kama muchia ne so didosi so kosebinom fabonzia no fabonzia kese no saa ne yeka enye se o yare ana wate asi usu dabi wa wofo ne nim se wo ye nipa eti wo behie nipa oni nipa bedi nkita ho ma wo ho koso nya din good hepa plus pavi plasmos ya ye aduro ne se ebeboa wo nipadua no mena yiyi ewuduro ene niema ebre wo nipadua no ahoden ase no ebetumi yiye afiri ho eni ti obi onya binum bia ne dia danse opanyin bi se na nakoma yare no bibia bi pini wo soro wo sha ase nom hepa plus pavi ne plasmos ene wo hu bi obi de ne menses na emakra hepa plus pavi plasmos asan restore ema asase eflu obi se sebe enkaboni bi bribia no na ewo ahemfie ho ama ensuo ne gugu ne saa na waye confused sabe ne kunu bakra na gise ope bibi na ode efifa because enka no enya ade a enya homka hepa plus pavi plasmos o sha asese onunum bi no akra ene odi adanse obi se ne nsa eni titriti obi tu ase aya na etwetwe no obi nkotodwe ebasa na ahodo hepa plus pavi ena plasmos nana onya binom ye no onu nso edi adanse piafo woman ba konse ne boa no tumi ye ne den se de nsuo bi ejina ne bo watwa x-ray ne niema ye so ye nyina ne boa no ayese nsuo ejina ho hepa plus pavi ena plasmos o sha ase so ononom no ene saade no so afiri ho enro no ya ye ne se o de yi wadwen firi yare ne so enwene yade ne ho menwen o yare ne ho yi wani free labs no ehunahuna woni ne scan ne so na sha se onunum bi na ye nhwe mfaso anipadua no ebetumi aye de aboa o ba ko school mu empire ne de wabo watoto nuane ama no waye bibia but oba na o ko school akosua de no ono na sese wo hu se oni ho a eniema watoma ni nyina ayekwa in fact classroom ho kra no ontumi nsi ho eninti first aid ni bi pa ne se obema oba ne hepa plus baako pavi baako plasmos baako na 24 say 111 ne symbolic o beda bia na onom baako hepa plus baako pavi baako plasmos baako onum wia no abɔ ne pae no ada onna oba tan wasumadwo oba ne so asumadwo no because I was surprised say woman baako share ne testimony odi adanse say oda yase for niema mienu a edru na yama ne ba ne ba wo JHS2 ne ba wo JHS2 sabe osase bu ne nsa JHS1 ena 4 months ni ne ba no mensesema na obi wo JHS2 a sabe adwundwin we beto ne so a enti ye ka hepa plus pavine plasmos ho asema eye holistic idea sese busua ni nyina nya binom emfa wadwin ko bo bibidro for crowd om kasa we opo kama ya to na du emfa so e wo so ene nurses kanfo a doctor for medicine for a driver for obi a wonya bia no bia dia dance o se niema mienu no ba ko yese 4 months na ne banements sa ema no sisi eba ena afei sebe enkambonia na ewo ne ba ne ho na ensuo bi egugugu ne ba JHS1 no washa say use feminine wash and na me kana no be say no bi o JHS1 use feminine wash
tertiary or university nye kerosene no be akra serious JHS1 because you are exposed to some microorganisms infection there man sure and can naturally say akra no immune system no etumi overcome and so aduane odi ti ne so sabi bibia otekra mpo no ebia obeda ya science spray ho home ti na ho den so nsu a onom enema atwa ne ho ahia no ema ne nya saa ho den no ba hepa plus pavi plasmos ebowra ni padua ni ma na asesa issue no sure amanonefo woni ane pa wo ene adanse ne ba na eba last week BBC so Tuesday ya akra yes BBC me so yes ababa wa se nana se apa ho o Germany yes se ya ka sei o se ne menses no wadi nkin awo ne tekoi se ya wasa fefro simple afa obi so ensana na agu ne baabi obi kroso obi si ne ti na na ye ne ya amanone danse no soro na eko mede be numbers we ma wa wutie kai se enne ya wada last woman bi share ne testimony na we de ma fa wa danse adi o se emre bi a o kan se enne o kan se na ya wada na me kai o se o kan se ya wada ye da kronkron ma o enti obia emfa saa ya wada no so eye wontam kese eye da pon ma o na onkoto hepa plus pavi plasmos na de ha no onkan musu no maduro no wow se wenya na yesa o se saa da na asem na o kan ye no se na Krobea de ya wada kan why wo fi ha o mekai yes mekai o se okoto hepa plus pavi ne plasmos a correcting the problem wow edro no ho adanse bebre ene ya wada yi mesra kwaji binom onum bi no akai oba na ono so school mu ene wo mo a ebe kɔ foforo ikura no fashion ase na onya pomodin mapa sabe washroom se okoyisu dormitory okoda serious number ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa amanonia mayemfa nroni bimrao okay 0542 807 907 0542 807 907 akrayen srese enroni yensesa ne bo no 20 cities obi o be fredok yes school for na ekọ na wo for na 20 matum yantum sa obi tumi kase capsules ho aye din fi school for ya he ne bebre na hoden no so ya san pagem eniti oba no utobia ma no se wa opanyin no kra pe capsules a ebi wo ho insuo ne so ebi wo ho enem sheda de insuo breo me pese onum insuo akra na odine ma ye niema yes eniti insuo ne bi wo ho ya ma na ho odin na pagya se de capsule so ya pagya na ho odin mu na ade ba ko a amamani age from Monday no ya dance a free atadwie ni maba wow obi di atoto akire na mesre etiefo ye kan atadwe na me hasting to conclude say o kan conclusion mani age men conclude say sex nkwa na ye kan no kwasem ni say sex ne ka ho but mfaso bebre di sex na chi good o yo ba oni atinka e ka ho o yo ba sabe nsuo ni gugu sabe wani abie dodo ma wadwen mu mo mie na wani na ho na me mape eye hepa plus pavi plasmos ene beki kane mesi ani last time lady no se menya muscles na wo student catch yourself no wahunu se yo ba no muscles so kohwe abeti dabi ene makika si ani hepa plus pavi plasmos o yo ba ene ya wadai wonfa atadwe nto akiri da ene miama ma kwan fa to akiri o de fa atadwe to akiri ne ehwe woman panyin oso wo say Kenya side ne nasi atatai ne nai umia ne tutum
ɛna ɔde atadwe tutu akyire ne nana dwetwe wow atadwe no mfa so wɔ so o kɔwe ne raw sa wo hunu hwe ne mmom udnom Hepa Plus Pavi ɛna plasmos o de tu akyire a nsɛnkyerɛne adi akyire o yɛ ɔbɛma mesrɛw ɛna ya wade die fa kwadu to nsa benkunim piao to obu ase hwa ne kwadu no mema ne nkeka ntini no lady ba ko ɔse afrɛ na akosia wo kejetia ɛno ɔ hyɛ ne testimony na sɛ de ɔka no maka ofie ase me nka ne saa enti me gum kakra because Bible say ye ntwa na ne so a ahwɛ ɔkra ba ko kra ntumi nje enti ye te so kakra ɔse sɛ ɔno no ɔyɛ nurse no ɛhɔ no de so wo de ɔte ase o nurse ni kuna na ɔpɛ vein wapentin edi nsu asini kunu so a obehwehwe ntin ni sa wo hu aho eba so de paneɛ no wɔ ha na mogya pram ni ɔsɛ eba sɛ yɛ obrɛ ɛna ɔbɔ modin ma ni kunu kwadu nsia 6 ɛde to akyire Hepa Plus Pavi Plasmos achi ɔsɛ afi so ni kunu sɛ ntin na bia ho akra minim so do atene ma se na meken ɔno ɔbaa no ɔde atadwa tutu akyire powerful ntoto ne bo ase nurse ni kunu no say for the first time obo ni kunu abaso not just a doctor or doctor no ni kunu be a great surgeon wow o chire pipe niema wa mana ye de yes ubehwemu no sa box no utumi pai no man enti na me say o meye doctor or doctor keke great surgeon or surgical procedure or papa niema mu e de na ko baby e so o de ne ko Hepa Plus Pavi Plasmos o dia ma no oni ni kuna dini yi sure wada ni kuna asenso piafo ni kuna so adana ase piafo eye Hepa Plus no pa enne ya wada die mesre obi o driver me nuanom ya driver for because a driver ni e wa apomodin a oye ne papa nko a sure e de nkwaje bro ma mu ni nyina enti se driver fo apomodin ya na ehia me aso korema mpon mate se taxi rank foforo bi aba ho no ma omu fa Hepa Plus ni ago wow enti nyame adoma mo betimi be shada ba ho yes manyan kra ni nyina sa brekra me sure so mu ti wow omu leader oyoba wow yes on fa woni agro powerful ofre ya je say obo din powerful Hepa Plus Pavi Plasmos wow omu pese omu ye de tech for no eye ni bi wow and ye be call omu ho sure enya so korema mponso nko station say ye trotro say ye buses say ye taxi obi a opese ono nso nya Hepa Plus shirt ni bi no ohye no special days no o de onfa Asem Beba Dabi program ne so ye de bebrew o fra Asem Beba Dabi fo no ana Hepa Plus lines ne kra ye pese obi anya pomodin papa good na driver ni bia drive ehunya driver ni bia ne ya wada de drive men ko fa China duro ni energy drink enko drive ko bobo necessary aben ehunya na mo ma Hepa Plus Pavi Plasmos enyo omu adwuma as a driver sure na fa ko kwadu atoto akiri ma me number no bio yes me number me personal line ene yani udin komo wo so no eh 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi ena Plasmos Vidpart me chiao baby ato aduro bia so pa benya bi Vidpart kra was ko mampo statue no fo ni nyina nko ho nchen hwa 50 cities obenya miensa ni nyina bi aside that baby 60 obi ka cho Hepa Plus ya tuma oboa 2020 owo obi aduro benhye ne be memu a kubensu
ɔmfanye ana oba odunso ntɛntɛm nso abɛkyima asema adunso kube nso de faye uwie a obɛte de me piafo Monica sa doctor yada say adofo we the man himself Ebenage Heba papa no oda no panyini pa no ono no atie nene me kasa asem we kyerɛwo sɛ enuomiensa we sɛ ne adanse ye wo ho no onuaba nuaba ma wutie me sɛ wunya adanse ni bi ni ya o ya ha ho sɛ wo ye oba o ye bema o ma yemu betumi kura si piesi ta edro we beboa wo bema sɛ wo mensem da bia meka sɛ bema de ya basobo no ye bone sai ma ye ni che na ya bo abaso na uti na ye ukono wati ase nkanka kura ne sɛ wati ase ukodudie na koyi atoto akire no na ukɔ ahemfie ho na wo bo ago na ago no de chish na nante no ntimi se we be memu se sa de ni ntimi nti ento bi a wo de ekope hepa plus pavi plus boss no fa kodu ni bi fa to akire na beboa wo be Fred Dr. Ben sabre ye ode ne numbers no ama no na ye yawada de wonti ase bia no papa no benya abotre na wakirem e de ama wo aha ye 102.9 FM aha eye Otek tiewi meba Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomudin hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De medisi wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Dr. Time daso. Menya wudenie. Wo ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medima for Herbal Clinic. Asane nyina. Medima for Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otimi sa ne ntem kra no awo so otenete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no
so a wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya no mu ebe pagya no mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ I'm saying that Ghana must not introduce free SHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with free SHS. Akufado, minya udeni, uye bwe. Baumia, minya udeni, uye bwe. Hey, Mami Jemfwa, ne dena ma wani aji area we say. Minia, sa me kaya dia free SHS, ayama me ne me ma wo hu. Na me hu ne minya mpo. Esan dia na nado danko Akufado, eno Dr. Baumia ayenti. Sa wo kaya bra, me kuna no hwe ye nyina efri mu no. Ane, me kai pa. Na ni daso nyina sa. Sa me de me mami ensa ne nyina be ko school. Ekosi se na nado danko Akufado ene Dr. Baumia edi free SHS ebaye. Sisi a me mami ensa, kofi, esi, ene kojo, eni na ko school akese ni bi. Minia, na wonim de ya no mo eka. Omo se omo ba, omo de nsachaye bebe mo. Ebi mo se omo ba omo be twem. Ebi mo so omo ba omo be ma ofo ni bi etua school fees ni bi. Hey, omo pese omo yo ma de ni bi mo. Enti just why na ntua. Na why nko ni free. Omo pese omo ya, ya ye ni bi no. Esi nchen. No mo side omo connection man. Ani protocol nsem yi. Say free SHS papa ya yemba yi koyo. Eno ti na wo se boy ahumodin bia say. Ye bebo free SHS ho ban. Na ya no ma mba mbesai ade papa. Na nado ene Dr. Baumia ede abrayen yi o. Anya free SHS wo ya na mama ne nkofo se anya possible yi. Nanso se say dear. It is possible. Afiwe, ye tu abadi abo free SHS ho ban. Tu mama Dr. Baumia, number 1 on the ballot. Chalice smart food. Obi benya wa na free ade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me mama ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka abeyensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Afia wonhu sakra ya abamputam ha afia kakra atwamu yi kojo nye ma ye sonko ankasa sesei akwan ayeye amesuku ahodo nso atumpon
na enuma panso aba MPP amansa chaya ba sa pepepe SHS a wuntwa hwe akwa ho sam sese adwuma ya bia foforo the migrant free don so ne hobio me kai dum so bra ne yati esum na pii no MPP ayepi abiama da pia da hiade atumpon no fa se adwa wanya free SHS ho faso ama sese o school pom na eno ne akandifo ayehia obi a ode na dwene sisu se obema aniam ayeyie ama obia MPP adane de se ensa chaya nkasa betimi aba wo December 7th no mumma yanto aba mfa masa enkoso pai enkoso mumma yanto aba ma number 1 wa bato nkrata no so to aba ma MPP magana eniye Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwuam afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho ye de beso woni a wo yade tete sei asene se o man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saate bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saaman nankasa ayare niama ene nabusu ekom ayetebia nipa bebre na mu wo manyimu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba biose obeba foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete sen achia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si achiba akrata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi ata ebi akọji ayaresa sa enhyehyeye yi ebe magana fododo no awo sa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakrai papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomu yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuyo Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kenya ne hu biemu o na wase November bosumi aye besimu no de toso en9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fabra sa odishia ton someone tentan ya bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye show wi a ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na say de enu Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amene mko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai say wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betu anumpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo kumase pechi number 1 pre 0242442166 anase 0242155935 tai se edanu ye busumi dubako ne da etoso en9 4th November
Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duo no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3D malaria yi bi ansa. Se o peta meba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkra tuwe yi atum. Charlie, afi abatu idie. Majia ye bebre pa o. Mi hu de meto amani mpo. I don't know who they are better man. We make the policy about Mama Sorry Beba. I think so NDC bar. You be bien Juman kitten. My person a branch executive na di omo be gym. Say akuko na person share poultry farm ketu ebi near mao akuko buono near ton kuko na mao near mao eduane a ode beto eduane ama sika ode beto eduane ama. Hey, na rent na mostre. Onua nyanto boasie. Enti wait na papa ne se yento abama no. Aba, papa no on se san ye kra. Dada noa mudie ma yentie policy bakwa Dr. Baumia e wo ma ye mabunu no the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ya omo so betime bia omunwumam na ma fa ye mabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa oh enya no nko ma mensa just oba konka ho osanso say odi ade aye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia wa na meto ama ani bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masisa ma adwen o sisi ade enya de meto ama JDM pio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa cheche ende therefore die yemfa cheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Okay. Out of 4, Yakoya Yaba. Aha ye 102.9. Aha. Eye OTEC. Enkomo tosumi no enawie yi mewo mewura bi ewo manim ha. Na momfa ncheme bibinti se wanhu nanim kura enye hwe. Oba pa akwaba. Yeminia. Oh to say. Erade adome ho ye pa. Good. Ade asem na de waba manim ha na wie. Asem ade ma ba ha eye me se metu kwan na menya minia be ma bi a odi manim na so onim obi a oye akwantu ehu edil anase oye hu adwuma na ne bra bi kura nso no sa nipa no eye bi ama no enti o introduce me ma sa nipa no na ye sha asese ye hu adwuma timfiti ase no o ma me sende me document ema no ema o ma me ya we say commitment fee eye 18,000 say mitua enkane no 180 million 80 million eye commitment fee no ne chere say why wadwen say wo beye procedure na no eye no na osan so ma me ya we say program ni nyina no ye bewie bibia no na metua 1 billion and also 1.2 and umponsu depending on the current rate dollar no dodo no the way siko na ebechere
na ye nyina ye ti ase nto ma me send me document me passport na me Ghana card enema bi a ebehia birth cert ni ade ebehia na program ni nyina nso no so o ye wo Canada work permit ye nyina enim say si ano sanka wo kwa na wo ko school anke no ne ye simple me ye sanka me ye bi na emom no na me hwese school no me ni obi wa akira se ba school fees ana se resident a nipa no ebetua ana se obe send me sika na me ye se o se adwuma ekwan wo hode a me ye adwuma ni mum na me kwa me de afaso na se metua me disua so a me de afaso aye no so obeye enti December last year and I share process na say January 15th and I'm sending no 18,000 no and all the share say enti e wo na o ka kire me say obebuki appointment for biometric any interview na maba Accra nipa no a o yes connection no enti e wo ma me frɛ no ama me update o nyabo tre na me ne nkrofo na eye adwuma nti no emre no so a ye be frɛ na waba Accra ampa nso emre no so ye e ma ne send me document I kire say bibia eda na kwan so say men fele anase men twa photocopy na men fambra Accra na edru ho a agbelempe edru ho na ye de akwakoye interview na biometric no na me yes a pepepe no ka kire me say menfa me passport nso enka ho na me famra nti misim me dru Accra na me frɛ no me dru la VIP station na me frɛ no so o baabi nti me ma ne mre kakra ba be frɛ me na baabi a me frɛ nso kwan wa nti wobesi mu anadwo bedru ho ahomache nti na sɛ me tena ho ama ewie mu tete na me frɛ no so ba be fa me nti ampa nso ofa ka na oba be fa me e ma ye kɔ ho ye kɔ agbelempe ho nti ye kɔ ye no metete ka ni ma na obeje document na ka se mincha photocopy no embra na me yima no no san ka che driver ni se on che no mimpo de minim se o since a we agent idie ono ni mom ebe kwa ko hu omo na se ne ebe ya kiu bia ni bia embem nti o ka che driver ni se on che ne de enya ade bia ebe che na se masan asan mechi akọ baby bia me free ebae ti driver ni tima almost 30 minutes o mae be ko wan na san bae ase o year rounds bi na bae na driver ni so open ntem akọ enu nti na onchia ne ka no nko na so onche nti edu baby na driver ni so ontua ne ka no tua ne ka no ko na me siye na ope joint bi o moton aduane ne ekotana na o se ekomodi me na mso me bae ache anapamu nti mindidi ye no to aduane ne nyina ye di na so ye sorry pa se akoba ne sana MPP mpanyimfo bi ewo deal bi omo link bi aba na no unjoin ni queue with the biometric no niwe no na visa ne beba eba ansana waba abeye connection mine no na e kan sa asem ne kire sometimes no age me passport no akọ ansana oba be kansa nti ho no nyame ni mma ebasa ma edin ena oso ema de ye kan asem kire mu ayana ayana nema bi wo ho mo nhyada anti ase na enkrofo na enam omosoma mebeye adwuma ne ma okra no me ne o makasa mo mate ase ampa nso me send scanner ma agent no mitwa na me de asend bra na enam ne so oni ni nua na oso oye bia ma no na me de asend omu nyina nti omu nyina no ya we nti o ka so no makasa no ni nua ne so oye bia ma no aye bia ma ne nkrofo bi kra omo so eya sojafo na ma me ti ase so waye bia ma no de onim se sei na dwumadie ne tie nti bra ne yesa no no se mentwen ebia ene ya kra no mbetimi aka se menkonkoye biometric no nti ye twen ya almost 5 ni ente obi anka no so ni aye di ade asa nti menko na me yenko na ade chia maba ana nti saa time no na ya wada efiada memene da ni nyina Mr. Accra man tenenka ofre na oso me wo tema me koya ade nti no ni aye die nkrofo ne ente o mun kan ti san ko latest by
appointment ne ba 15th May nti o say either say ending of May and I say first week of June visa ne beba na waba aba biometric visa de bedi nkiaba na waba biometric no sa pepepe na no amutumi ye ne sa ma ne yeye well odi mo amuti a mo ya akwantuo ho adwuma no we dia mesrem o se wo je visa dia mo obi a visa ni tumi ba ansa na wakwa akoye biometric ana eya asem na mebusa uwe ni idea oba Facebook nasi na YouTube nasi na wa comment ya to de amame okay ene ye dey enti me krada me phone asay me wo hwa na ofre me ma send video of visa no say de abo o passport nim na aye ready nti ya ho bo asa obeba akra no aba biometric no enam see you mate nti o sending no first week of June enyumre nti o this week imu ya ho bo na bra be biometric enam se mate ho anu ahya ase se o demand iska na o so memfa balance no enka ho na onfa nsort omo wo inside no na omo ye visa no ho adwuma no so onfa nsort na afide ma ba be biometric no ena me sending ni bi o san sending ni say me san sending no zesi anu ska kwa akodi ni ho 96 usika nyina akodi ni ho 96000 enka ska no 960 million hey 40 million na 1 billion hey aka 40 million na 1 billion ena akodi ni ho aha enti na oma me pressure yese enti no eba sa na pressure beda me so ameje bosia sa unim so ya ban adwuma omo sende information online say bia pe bosia ti na say no ni mum na ye emergency a metimi akwaje na megigi be free adofo nso ho e de so na me am sika tena ewo mu de 180 na me de sende no kane no enti edu ba bi no me frɛ no na menya no na me frɛ brothers na omudi manim se papa no say na no kan ba menya no akosi sen na omuso watu kwan ba ko na ono no o se wo ye bia ma soldiers fo bi onimu omo no aye bia ma nkrofo no o so watu kwan ti enche obetene nka ude nya abotre na msiyo no ma ye eyin sunso ama ne bra na enam na suminim na nkasa no na o so ye betene nka nti omu ni mom enya no ba meme fra enko nti omunya no na omso emse no wanya problem kakra nti no den ya ye betene nka nti o ma emse ne na ansan so se enan na mete papa ne nka no aba ne wanya case kakra na all solve nti hon me yemu sheme se die case na ama yente wonka nti eba sa no na bra na nam ne so ne so wo mo chi no nti na madwimo ayem na se die nchie den ya chi na fa ho ne ade no muso enya problem den ya yebehu na ewum sasa abre nyina na passport wo ne ho no waka kire o visa na ba okay enti e ba ya mpa se passport me no ka say kura no eda so wo ne ho enti wo twa video de ma video ne ye de video video a me din me passport se ne me de ma na pepepe a visa wum na ne ekoba ne se e ba sa no na me de kire me maame se onhwe ade ni no so owo maame panyini bia e one no ebo mpaye nkakra nkrenti me fan sende no no so wo nkrofo wo Canada ene other country a ono mbo mpaye nti onim de we omo ayi ni city enti me de sende no say there be we enye original visa na hwe we die na fa compare say eye pepa wakwaje fake visa edi abowo passport ne mu en watwa ni video en wo de asende o enti besi nne sabre ya ye ka say kura no o passport das o frɛ no me frɛ na onfa akọ edu ba bi frɛ na so wo de nya abotre ma me na me ne nkrofo bi o so one lecturer bi o Ken University ono omu nyina na eye adwuma nti no obefrɛ me na wa send this scan bi na ne eye me ya wo mu ni say we ase no sometimes I na we instance e can be kire wa wo pese udi a kire but nkrofo bi wa around a omumwa e ma wuntie omo so ebe yie
waye bia ma we nso e ba aseye a me hu sika nyina akodi akwa ne ho a me dabosia so a me sre ansa na medi no omu nyina nso ayi omuni bra na nam ne so no ni nua no ka che me se ai ofre papa no no asendi sika ni bi edu ba bi me frefre na no nso mfa ofre na metike me frɛw eno ano no always papa no wa kra according to bra na enam no so no se papa no was spin test na e ba critical mpo a onim ni fie nim na dwumam nti obekwa akɔkyerɛ me saa de enam ne so no ɔno sese ya ɔwei ɔno ne wɔ sɛhwebekwai na ne bra ne nso wa akra saa papa no a ɔno no so ɔyɛ connection man a wagye 96,000 na wakɔyɛ saa Canada fake visa no de ama ɔno yɛ frɛ ne sɛ good luck Emmanuel Asempa good luck kɔdwo kra nso san ka ho Emmanuel kɔdwo Asempa saa ne teɛ ɔso ɔyɛ sɔfo Ozo ye sofo. Kwadwo Asempa ne so ye sofo. Good luck. Kwadwo Asempa Emmanuel. Oso ye sofo. Edu ba bi America kra ma ne koye sa mimi mu mai ni pabonini. Oye audio tintintin na okaseti ame se mi nya botre na ono no oje madwuma ne se wo ye no. Ene bi kasa kire no se anka wonyai. Ene fan kosi hin no no antie na. Nti meme hwe se ya azan na still na wo demand this kind na me de tag ne say ne sa dia adenti na wo ma minwie bibia me biometric no na minwie bibia na me mfa balance ketwa na aden aka ne mfa nso e se ne abedi ho no cry is kakese a eso chen ne e wo me ho no still na me de sort o mo inside na me se ne pam no cham no jai famsika mama illegal Sir, ube holdi ubi kura passport. What ya say? Enye ne kwa so na anu akwa yi na hwa ya ye kwachi ni free ni held out yi. So ono so se nkran ya trentwie se ya bia o. E na sa agiri gogo la lai se ya e no odi bu amanfo. Good luck. Kwadwo Asempa Emmanuel. When you miss call, if you take her. Okay. Meba. One idea same way yachi. 960 million. Yes, kaketwa. 960 million. Now when you say ska we won't fan Tragana have more business. Or they call Canada kwa day. Ah? I dare say Boman come the bet na hair juma. Sanu juma. Hey. Among for so G among for scapa, 960 million, unkwa waje. What's a fake visa and the diabo passport to me? Okay, for what day? Na yen shed ye tear. And now we are about the chiame ewa ha. Na asem we. Grache, 1 2 and more where the Asem Beba. Dear Unimuntra. We are Dr. Dawood. Sehi doctor no oton safreo sese wo ba ejeso krapa ubehu no one on one na one no ehia Dawood Herbal Hospital oba sehi asanwen so a ehon na so ye kese ne wo ninchi no na sese wa bebie aso ye kese ba konso ewo Kumasi Krobea mu ejeso krapa ya sene oboa adasa no enya asem ketwa emema sebe waye mre wo mpam enei onum gina pampe obi ane de ne dafom o ye ne hwie nye yie enei apagya oba wo pa wo a wonya sebe no ni de waye ye bia nkosi aga enei oba no apa ho ama no oba be ma sebe stroke nyodua yade de na tofom na waye ne ho hwia enye yie ene oni Dr. Dawood shia ye no stroke yade no ekọ obi wo ho a esikyire yade etete no obi wo ho a mujabroso yade ha no obi enemu yade abese no sebe oye ne ho hwia enye yie obi wo ha woni prostate mu ayekese obi nso de cancer abam ye de rubber akotum oni Dr. Dawood shia ye no yeyi mo a all setete mo fabrodo ha mo
moanya low sperm count mo ne mo yire nom ne madofo be hia nso mo hunsuo ntumi nyem won Dr. Dawood Elton Zafrew sa wo de anini nhia one on one e wa adweso krapa no mo awo ate duama yaresa obeboa wo ne number nie gina frɛ no 0244 886437 ɛna 0201 681 717 awiei adansie ho neoma Latus Enterprise akofa de eye papa de bo ne da fom e de abagana oso obemu asidan no wo Ghana ha wo betenam te se de wo aburukyire kire so de aburukyire neoma na be ye ofie de ho neoma yeah very modern quality and affordable open PVC pipes ne bent and ne fittings a ebi wa ha ye wo Turkish doors ye wo paint ye wo chandelier light ye wo wall lights electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot pumping machine yes our bathroom neoma bi te se telephone shower complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder any water closet mirror any water heater nyina no se wo ba Latus Enterprise a wo benya bi ye wo Kumasi ye adum aseda house kwan so enna ye wo ye number ye 0242 61 6585 0242 61 6585 Awurade fie Heba Center ye wo Kumasi kronom bosie ye ben Red Park na Dr. Amankwa ene daya no adofo papa wei ene wo eduro special odi yetrimu adwuma one me kasa me ne wo kasa yi ebia wanya hawo tim one papa no nhia enam yade bia be kyew ma ye ohhwe nyeye one papa no nhia eye moja broso esikire yade wuntrimu twetwew etwere yade hawo ulcer ana stroke waye mrempam ana wonsabuo munye oba bewura Awurade fie Heba Center ahoto na ba awie ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 206633 awia Volta Real Limited yetunsuo wutie me na se wuhia nsuo wo fie a nipa ana adwumakuri a obetumi atunu watunu yie di amawo eye Volta Real Limited for woni yetunsuo mawo a ensuo ni ntwifi asie ntuda enkosi buoso na yensu papa wode machine papa betumu ebetwi nsu kroje edi amawo entimu amu yensu adwuma yi monfre Volta for no metu bi mawo nsu ano de kama wati ase wa man kwanche fo ebi kura betu na so nya problem a wo de free Volta for on ba be siesie de kama pa de amawo Kumasi he ya hojo da aban eno main office de wo ukosu nwan tachima ne dom nyina nso a owo nkura bata wo ho wo numbers eye 0244 299 520 ena 0266 43 2210 ya Bolivia Enterprise ewo Kumasi Sofo line alignment onom na ni multi home ni dia nimhwe no na wonom na di future life smart food eye nkunya ewo wonom akache no ena wi atia wutie mi aduane vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo sa aduane mu future life smart food enti wo yade bi adaw so a wakwa enkode yan yade nuane ene betu yade na sede amawo obi wo hono a sebe oye oba gym ena asori ya wudi atrantwie ade ya me perform me pesisi fia ni bi wakwa uhunu so sisifia ya unya bi nso da so ko wo de ebra future life akache ya Bolivia Enterprise ho now gem no de ebemo akọ yebema unuane a ubedi a ebe supplement wa mo anya sa sisifia ni bi wo amope flat tummy no ubenya ne kama wate enti wo de ha no bekire mu a ena bekire ye nuane no ahodo no de esese de ma wo Sofo line alignment ye ne multi home edi animhwe fra yen wo 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Fit Homeopathic Clinic ewa ahenema kokoben ena wiye se wutie mi a enron ketenketefo no nie yeah eto de bi a wo de yade beba yemfa dron kan ye de yensa beka wa ma yade na firi so
physiotherapy acupuncture ne massage mo amowo ha mu no mpem twetwemo nipadua mu ya mo ya mu ntiri mu ewe mo twetwemo na mu no mpem mu ewe mo no momra na ye mo amo de ye die ne de ye nom de ye home edi fi ko ye nipadua mu enti brane en detoxify unipadua ne ye ntwi fi no emfiri mu mfama wate mo asebe mo aye mra mpem asikire yade bi aba sasabro bi aba arthritis bi how wanya nemu yade bi nsa yade bi asa ma sabe ne o ma esisi wo ba so mpe obema ho kura sabe nya akono bra no mo ma waduro yenhwe yade kro niehu de kofa bai wanya ni ho haw bi ana also hawa bra ahenema kokoben ya Benjo Max Company no 18 mu junction ne so ne wo frɛ yen wo 0244 583859 and 0275 969414 Abapa Mall a biggest online shop in Ghana adofo ye didwa enye da bia na wo be kru kraba krom KJT PZ adum se wo be didwa wo eto de bia de etena ofie ade ehia bia no Abapa Mall photo bi om de bebro om office ya ankasa water for 3 miles sakasaka park ho nemum kwan ya befa so ne Abapa Mall ya wonom na sese wo yet Ghana's biggest online shop edidwa ene say obeko Google Play Store ana App Store na wako download the app no Abapa Mall ABAPA Abapa MALL download ni sisia download o di o download wi a bie open na wuram na kohwe di so ade enioma wa ha nya nioma ketwa entu de odade wo pe na tua kafa momo akonya no beba utua ka ba bi a wo bi de wo pe bebro de odi siesie wo dem o hall o bedroom o kitchen nioma a wo be use wa ntade bi a pese o hye nioma bi a ye di nua ye hwese Abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedis enu 4 million ote ho bress aye dey woni Abapa Mall fu ni dwa de wo pe no sa pepepe ne de bebro wate woni phone na de be download the app de age number na frɛ yen eye 059 338 6133 and 059 339 1848 we are 3P garlic mixture Piwak natural health for na de aduru yaba na aduru so nya bi na se wono nomo a eboa manipadua ni gina yawo a unipadua ni namu wapo ne wapo so nyina yawo ya obi kura wo ho tumi honhono weda na ye nwunu se ye nsuo tototoi wa wukura sasabroi na pone na poso na ne ho kire no bi wo ho a we immune system na ye weekend tumi nya adwuma yie emoawo wo cholesterol yesi ya wo soro o blood pressure enaye kope 3P garlic mixture adru bi na de to na yusu oba Misty Heba Colinac Dani Heba all other pharmaceutical shops okasa ope 3P ubenya biato boananom nenyi srade tam mfrintin mu ne mojantumi ne afrusa ne yiye ya number ye 0248928824 and 0201000021 oba Kumasi abu akwa agogo a eho na medimafo Heba clinic wo papa we na dodo na bone nsamra ne Dr. Time da so no onie kire se o yade no de wo de benam udi bechini ahoto ne ma oba medimafo Heba clinic all the time beto so amawo yade no beko amwanya wo ho ma mo nsabuo munye momra no mfa time nto so esi kire yade fibroid stomach ulcer hernia pressure nipadua mu yawo awo pa emma bra all the time beto so amawo o prostate aye kese ubetumi a ne oba hia se ne ope bia nso sebe entumi ngo bra all the time beto so amawo ama de na ye pime upogu ho ne nkwada ni isu nge na oko infections hawo mrewompam kidney ho house stroke hepatitis A B and C medimafo Heba clinic Kumasi abu akwa agogo ono na bebo at the time wato so amawo frɛ papa no ewo 0244 774282 and 0245 616336 MSP 30 medru ma mo issues ewo mo menses mo obi wo very painful menses bo so me asun make wini mo ho pajati na ona make ma wo hwebra wo bre tiam sa ye de wada ne calendar na 31st
aba oho kyerɛ kɔtɔ MSP 30 aduro no bi nanom sisi a ɛbɛboa wo obi wɔ hɔnom nso aba apeta mpinsuo to nsuo anto wo hu hwee ɛma bi nso wɔ hɔ ɛbɛ tu sisi ɛbɛ nneɛma bi a wo hunu n'ani nye obi nso de ɛbɛ ba very heavy obi nso I mensi awie no in between na bi sɛ bɛbɛ ba ne nyinaa nyɛ wanhwɛ ya ubenya imbalance hormones wati ase ɛma untumi nwuo fibroid bɛba o ovarian cyst bɛba o kɔtɔ MSP 30 aduro wi na nyɛ ho nsɛnkyerɛne o de o issues a wanya wɔ menses ho no ɛne ultimate clinic for enkasa sisi ya aduro we ya menses ya aduro friend was 0541 72 7818 0541 72 78 18 Jataba Akra good luck Kojo Asempa Emmanuel Wa friend in Predo say Oba ha September ni no oba nti ene ne start di sanko won free September na DBC October Ojitu mu se awrai passport won ho one Waye fake passport ye Canada visa fake e di amano awrai amane 96,000 Ghana cedis yes so the man agiatum sa wagene nyina atum okay enti ne krakra ne say ye pese ye de nyina be hia wo fia enti ye shebre edru ho ye marai by edru ho no osaka bibi foforo say sika na sese otua wagitum say 96,000 no na wan fa mbom amfa amre no wagichem na de man no passport no so won ho akwan ya obefa so odi sika no be man no opese woni ye nhyehyeye no buy scan tua na no betua nti ono no ye na payment plan e de amaye ne de amawrei se range tuma obesha ase no watua ne sa de amam okay ne ese yate nti e ho na o send e bibibre se abaya ya account e won ho nti opese ohu se obetua nti obestart ye tua sika no 10,000 to 15,000 emu baako ana obesend ya amawrei yansa na afa ne schedules na wahyehyɛ no ono de amaye na yehunu se ni ebesia ye no ti wo de ba say first one no betua 10,000 se ebi kra na abo ene yese ansa na ebeje sanse hye ye we atomo no oma ye nkura bi oma ye bi nkura na yehu se sika ni bi nie na ye ni awura na trase aka o hye dada ne son o maami account o ye so de betum wan fantum eno waka se ehye no October 30 October ending or the 30,000 beba buy or the beba ama sesi a watua sei bia ne ho a watua kapre kra the free one or the sanhye buy no or yes or the checks or treasury postdated checks the abrayen na the amawrei o de ka ukutua o the postdated checks na ekutua asemu edru ho na o de aba nti or yes sanhye de ma ye no ene yesi yesomu a enye yi omayen sanka bi na afi no sene o so obehye ne bosumi bia no obesende dia ba besi yenso na ye dia ma awrei e free ho e besi sabre won fa ye ko biem o frɛ na ekɔ e frɛ na ekɔ sisi ye ba be din komo ye na me send any message and obe reply ye say o ye sorry say sa de we nyina akoso enti sika na atua no betua woni me say ye delay die na say ye be fa ne say ye nimguase na obegu no ho a obetua na me say ye hu ne say no krenim okay tobo oba de achia me mo ma ne metena ase na ometo penino entwinum no omfre good luck Emmanuel Kwadwa Asempa se ompene ho asem a sebe sika ehodwo eni edie de ho nwono yanyini odi amonhwe omo eye connection for ho na omo ye omo adwen se onum bebu amanfo ye the first mame onum bebu amanfo odi emo amonka kan mani na monhwe omo awieye obi a wo ye na adwen so ye connection man no ono de odi na adwen na be ye connection no odi bebu amanfo enti ube odi weka eye anini aberansa keni ato ne office ni mu eye amonhwe wo omo awieye se ye ka sei Emmanuel Kwadwa Asempa se wo mpe sa awieye ni bia ababa akuma wesi so bonebra ni sika honyo ye ni sika ne honyo
akoda ketua nkwajeje bosia ninanim nemre isike kwa 1 billion 96,000 Ghana cedis wo wagye atena so na ade ye wakesesem no no de nka fake passport no onu antumi design bi nya mfa mum no nko mfa nko na se ye be kye no ho ange enche no ha wa wo yes ade we kura no enye criminal emfa mawo se betwani ana se ukoyi wo na wo wo ne ho a ye de ne pam wo enka tete no ye twitwa abe ne man no ne akeka bom de sekan ya paapa mu de ahoma kyekere ne ye de asoja ne ye de akohuahua enti enei good luck Kwadwa Sempa Emmanuel tani wei na wo ba de eso no wo de behuahua na wo de oye bema tena ho ye beto atwene mu entuntwene mu no eya wo honsam a yese kwa akotwe ba eni unfo nyini ahodo a ekura ye nyina ya ye de begu afidie ne so ama atiefu ahwe ni nyina akoba bia mu obi ahunu suban ti na meka kire se ne de tani no ye de behuahua ene ye mfa mfo nyini bia nto so ni nyina nso ye nya wo fake passport now visa now ye ma again no ni nyina nso ye nya ye ne Canada fo bi no mo e de compare hu se wo de na wo ye ne fake straight wa wagye atum se wo di payment plan e ba afedi atua wadwe se wo ntua krache you are going the wrong way na nse ma mi bi ye bi sa krache ne sha se wo tua ma bi se scan onye o penisika na se duru a krache na be ba bitua o san return ne krache ni sika ma no onu obi ya de ho no ye sa de we ya ma ye mo show oba de o ye mo show kra abrofo ye kan say o ye mo show chichim na moawo sa o ye mo ye stomach show ye to say usuru nti afraid ti en kamum stomach afraid o ye mo show well em farisa eno ye na say stomach fire. Okay. Eshe. Enti yemfe jane ntum. So ta ka fire so ata do nsa bo. Bobo. Ti stomach fire. Your masho. Say jana so. Eshe wonso a na beba. Me ba ma me nto me dan we nwie na to tenene twiri ma me sisi a. Me ba cha me wo 4-bedroom house a me ton. Me wo 4-bedroom house a me ton. 2-bedroom apartment bi a self-contained. 2-bedroom nie self-contained. Another 2-bedroom so nie self-contained. Say ya me ne wo ka say efie no ewo Kumase Krobea ye mu. Na Kumase hana efie ne wo no ewo etimatim. Dome ebe good